Dɛ ntena. Nti bɛyɛ ne bosom mmienu kɔ ne bosom mmiɛnsa so ɛna maame papa no ekunu no ɛfrɛɛ me maame yi sɛ wɔmmra. Nti ɔkɔɛ no ɔbaeɛ asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ ae akwadaa no akɔfa afuro. Na akwadaa no akɔfa afuro no ɔmo tietie mu tietie mu a na yɛ sɛ bɛrima no wɔ kurom hɔ a ɛna gya ɔmo de kɔtoo n'anim. Because of asɛm a papa no ka kyerɛ me nua bɛrima nti ne yɛayɛ adwene sɛ saa asɛm wei no yɛmfi yɛn ho nhyɛ mu bi. Nti me maame nua kumaa ne maame wei sei na ɛhyɛ aseɛ sɛ wɔn retu wɔn anamo ɛna wɔn bɔ me nana bɛrima amaneɛ. Nti me nana no ano asɛm ne nkɔmmɔ a ɔne adie na asɛ ɛmaa saa asɛm wei no yɛkora de yɛn ho ba bɛhyɛ mu. Because papa no de ka aka kyerɛ dada nti ne yɛmpɛ sɛ yɛn ho bɛkɔm biom ɛwɔ saa asɛm wei sei mu. Nti wɔn de kɔtoo bɛrima no na bɛrima no gye asɛm no ɛgye nyinsɛn no sɛ ɛwɔ no ana ɔbɛhwɛ no. Agya, mpae na yɛbɔ sɛ Nyankopɔn bɛsoɛ no asomdwoeɛ mu. Nti ɛbaa saa no na wɔyɛ no sɛ akwadaa no ɔntumi ntena Dwoame hɔ. Nti wɔn nkɔfa no na wɔmfiri Dwoame hɔ mmra Kusi ase. Ampa maame kɔfaa no de ne baeɛ. Nti ɔbɛtena yɛn nkyɛn nnɛ kakra bi, ankyɛ na ɔwoeɛ. Nti ɔwoeɛ no mu no akwadaa no firim. Nti bɛɛ wɔn firi hospital baa fie no, bɛyɛ ne 2 days ɛna boy ne ne sister ɛbaa fie hɔ. Na me mehyɛ adwaeɛ a medware nti me nua ketewa no ne maame na ebu sɛ ɔmo wɔ kwan so. Nti ɔmo bu sɛ ɔmo wɔ kwan so na ɔmo sɛ yɛ asɛm no deɛ asie no nti na ɔmo ayɛ den ɔmo aba. Nti ɔmo didi nkɔmmɔ no na maame yi tu mu kyerɛ ɔmo sɛ na nneɛma no ɔmo nyɛ ne dɛn because akwadaa no nti na ɔmo kɔtotɔɛ. Nti no akwadaa no nni hɔ a nneɛma no ɔmo nyɛ ne dɛn. Ɛna boy ne ne sister no nyinaa yi tu mu sɛ nneɛma no deɛ ɔmo ntɔn. Na mentuo bi baa na mehyɛ adwaeɛ a medwa nti deɛ ɔmo ka nyinaa no metee. Nti me pie baa na ɔmo nkɔɛ. Nti ɔmo ka dɔm bɛka wie ya na ɔmo sɔre kɔɛ. Nti akyire na mbusa maame sɛ na nneɛma no ɔmo sɛ tɔn na tɔn yɛ dɛn. Na ɔtɔn no ɔmo tɔn ama mo de sika no anaasɛ ɔtɔn na ɔde sika no ama akwadaa no. Ɛna ɔso wɔn deɛ wankyerɛ mu anyɛ dɛn ankyerɛ ne saa. Ɛna m sɛ ah okay sɛ ɔno na ɛde ne ho nti no deɛ waka no sɛ mobɛtumi ayɛ deɛ a ɛne ɛhɔ no nso nyɛ bea a saa nneɛma no yɛbɛtumi ayɛ dɛn atɔn. Nti ɔno atena ase hunu sɛ saa adeɛ no ɔbɛkukuru nneɛma no de akɔma boy no. Ba adeɛ baako wɔ mu ne sɛ ɔkɔ no wamma obi amaneɛ. Ne mmarima mmienu wɔ fie nyinaa obi ne hɔ ɔka kyerɛ no. Ne nua baa koraa no asɛm no baeɛ wɔdi n'akyi a ɔkaeɛ ara ma akwadaa no tumi firi hɔ ɛbaa bɛ yɛn nkyɛn no wammɔ no amaneɛ. Ɔde nneɛma no kɔ no sɛ ne nua baa no hu no ɔfrɛ no sɛ wɔtie o sɛ wɔantie o ɛna ɔno deɛ ɔde nneɛma no kɔ. Nti kuro no a ɔde nneɛma no kɔɔ so no me me kɔɔ kɔyɛ adwuma ma obi na meba. Nti me firi hɔ ba no bɛto wɔn wɔ kwan mu. Me de mɛmu sɛ wɔn hwee nti wɔn baa fie no ɛna wɔn ara sɛ adidi nkɔmmɔ sɛ nneɛma no wɔn de ayɛ dɛn akɔma boy no. Nti wɔn frɛ me nua baa na wɔn de to n'anim sɛ nneɛma no wɔn de kɔ. Na wɔn de kɔ yɛn koraa na boy no ni hɔ ɛna wɔn de kɔ sii ne sister no so. Na ne sister no koraa na ɔnni fie. Akwadaa bi na wɔn ka kyerɛ no sɛ wɔn kɔka nkyerɛ ne sister ne maame no sɛ wɔn de nneɛma ayɛ dɛn aba nti no wɔn mmra na wɔn bɛfa. Nti ne bɛyɛ ne 2 days or ne 3 days ɛna boy no ɛne ne sister kunu na ne sister ɛna panin baako wɔn bɛɛ fie hɔ. Na wɔn baeɛ na me maame ni hɔ na me ne me nua bɛrima ketewa na na wɔ fie. Ɛna agya yɛn mu wɔn akonnwa atena ase na yɛbu so wɔn wɔ kwan so na wɔn sɛ wɔn baeɛ maame hɔ. Nti sɛ yɛ kasa na me nua baa no nso afa ho a ɔkɔfrɛ me maame no aba. Nti ɔkaa sɛ wɔn baeɛ maame hɔ no deɛ na yɛ sɛ yɛntumi ntoa nkɔmmɔtwetwe no so bio sɛ yɛde si hɔ a na kyerɛ sɛ me maame yɛ den ɛba. Na yɛ sɛ wɔn ba no wɔn firi kuro no so ba no boy ne frɛ wɔn wɔ kwan mu ɛma wɔn ka kyerɛ maame no sɛ nea wɔn ayɛ no ɔkɔ akɔbɔ kɔmɛtiifoɔ den amaneɛ. Ɛna maame sɛ fine sɛ ɔkɔ akɔbɔ kɔmɛtiifoɔ amaneɛ deɛ a ɔnkɔka nkyerɛ wɔn na wɔn mmra na sɛ wɔn ba nso a wɔn bɛhu deɛ wɔn bɛyɛ den ɛbɛka. Nti wɔn baeɛ a maame frɛ fum ɔbaeɛ no ɛna ɔkɔfrɛfrɛ kuromfoɔ mpanimfoɔ akra ne ne nua baa no a asɛm no baeɛ na ɔdi n'akyi no ɛna ɔkɔfrɛ no wɔn baeɛ. Nti sɛ asɛm wei no koraa bɛsi no maame no di kan frɛ boy no ɛma wɔfrɛ no na ɔwɔ ne sister no fie. Nti ne sister no gyee phone no ɛma kasakasa bi kɔɔ so ɔne boy no ne ne sister no ntam. Nti na sɛ ade no ho abufuo ahyɛ wɔn mu. Nti asɛm no a yɛbɛka no koraa because of abufuo no ɛwɔ mu no nti no yɛntumi anka asɛm no ayɛ dɛn anwie. Ɛde ɛho abufuo na ne hyɛ wɔn mu. Me maame no frɛ ɛka ne sɛn boy ne sister no na wɔn di nkɔmmɔ about nea aba no ho. Nti na girl no yɛ dɛn egyina akyiri ɛna me maame nua no nso yɛ dɛn egyina akyiri. Nti me maame nua no gyee phone no efiri me maame ne nsam. Nti nsɛm no a na ɔka no nyinaa no sɛ ɛna sister no nso yɛ dɛn ɛte ɛna ɛkɔfaa saa adidi atam ne saa nsɛnsɛm nyinaa yɛ dɛn ɛde bɛɛ mu. Nti wɔn firi wɔn kurom hɔ ba ɛba yɛ hɔ abɛka asɛm no na yɛ sɛ. abufuo yɛ dɛn ɛwɔ mo mu. Nti asɛm no a anka wɔn bɛtena ase ame aka no koraa no, yɛntumi anyɛ dɛn anka. Ɛna panin no ɔdi kan no ka kyerɛɛ yɛn sɛ ɛɛ because of deɛ ɛwɔ hɔ no nti no wɔrekɔ, wɔn bɛsan ayɛ dɛn asan aba na wɔn abɛhunu ade korɔ nti a me maame mo de nneɛma no yɛ dɛn ɛbaeɛ because nneɛma a yɛatoto ama ɔbaa sɛ wɔmfa nkɔ awoɔ so deɛ nka ɛni kwa sɛ yɛ dɛn ɛsan ba bio. Ɛna wɔn sɔre kɔɛ na wɔn rekɔ no, wɔn fo ka wɔn rekɔ no, ɛna boy no se ne wɔfa wɔn ka kyerɛ no sɛ ɛɛ nyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛsan ayɛ dɛn asi ha bio. Wɔn kɔ no wɔn se nyɛ adeɛ wɔn bɛsan asi hɔ bio. Asɛm wei ɛɛm ɛyɛ asɛmsɛbɛ nneɛma bi wɔ mu a ɛɛm nteaseɛ nnim papa ma me nti ebedu so do so no na yɛate ne nyinaa ase. Zabon. Asɛm a boy no frɛ me a na ɔka kyerɛ me ne sɛ, sɛ me maame de nneɛma no aba deɛ a, ɛnneɛ ɛnni kwan sɛ biribiara san ba akwadaa no hɔ bio. Ɛtumi sɛ yɛmpɛ no hwee nti na wɔsan de nneɛma no ayɛ dɛn asan aba back no. Na ɔreka saa asɛm no, ɔfrɛ me anwummerɛ ɛna ɔde saa asɛm no yɛ dɛn ɛtoo m'anim. Nti yɛdi nkɔmmɔ na ɔka saa asɛm no yɛ dɛn ɛde kyerɛ me. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ah, na sɛ wowɔ fa no wɔn kɔ no, asɛm a ɔka ne sɛ wɔn kɔ no wɔn bɛsan ayɛ dɛn aba. Ɛna asɛm no a ne yɛtena ase yɛka no nso no, ɛnyɛ nkwadaa na yɛtena ase yɛka asɛm no, ɛyɛ mpanimfoɔ ɛna ɔka saa asɛm no yɛ dɛn ɛde kyerɛ wo. Na adɛn nti na sɛ mo mma bio koraa no a, wodeɛ nka soma bɛrima no anaasɛ ebi a ɔbaa no koraa na nka wɔmmɛka sɛ ɛɛ asɛm no a moyɛ sɛ mobɛba abɛka bio no montumi nyɛ dɛn ɛnsan mma na moakɔka asɛm no wɔ akyiri na yɛyɛ ani da so sɛ mobɛsan ayɛ dɛn asan aba bio. Nti yɛdi nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ an ɛɛ ɔba abɛkɔ sukuu na ɔpɛ sɛ ɔde sika kakra ɛbrɛ me nua no ɛbɛyɛ no mpata. Ɛna mebisaa no sɛ sika sɛn na ɔse 400 Ghana cedis. Ɔtete ne kookoo kakra ne adwuma bi a ɔkɔyɛɛ ɔkeka bɔɔ mu sika kakra a ɔnyaeɛ no. Aberanteɛ no se wɔresum no sɛn? Ɔma no 400 Ghana cedis. Ɔresum wo nua baa Akosua Nyame sɛn? Mpakyɛ ɔsɛ ɔma no 400 Ghana cedis. 400 Ghana cedis? Mpakyɛ ae. 1 million, 2 million, 3 million, 4 million. Mpakyɛ ae. Ee. Nti. Ɛnɛ 4 million ɛtɔ akokɔ sɛn? Ɛtɔ akokɔ dodoɔ sɛ 400 Ghana cedis. Mpakyɛ ae. Ɛna ɔtumi kɛse mu anim. Mpakyɛ ae. Wafa no fo. Nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛ na. Wafa no fo. Na ɔtumi gyina mu anim ka kyerɛ 400 Ghana. Wɔde sum I see. Wɔn sum no kura nkɛ. Nka wɔn nkaba no ntum. Na wɔn kɔ ne sukuu. Yɛnkɔ. Maame nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛ nam sɛ o me deɛ ɛɛ ne nua ba ne nua bɛrima ne me me maame ne ɛɛ abusua wɔ hɔ nti mentumi nka sɛ sika no mɛgye anaasɛ menye ɛna tu ayɛ fon so nkɔmmɔ na yɛ den yɛdie nti sɛ ɔpɛ deɛ a ɛneɛ wɔmmrɛ abusua no anim na wɔbɛ dɛn wɔbɛka nkyerɛ wɔn sɛ abusua no so mu a fine sɛ abusua no anso mu a fine ɛna ɔka kyerɛ me sɛ nkɔɔ no deɛ ɔyɛ ne secret because of ɛɛ nsɛm a ɛbɛsisi ɔne ne sister ne ne me maame kumaa ne ntam no nti no ɔmpɛ sɛ nka abusuani bi a ɛbɛyɛ dɛn ebi ɛbɛm ɛna me sɛ o ɛɛ ɛno deɛ wontumi nka ne saa sɛ wowo no side na woka ne saa deɛ a me deɛ me ne wo ni problem but yɛ side ne deɛ wontumi nka sɛ yɛ busuani bi anyɛ dɛn mmam abere a wode biribi bla koraa no a busuani bi ani yɛ dɛn ehunu nti ɛno deɛ ɔka ne saa deɛ a wo side na wobɛtumi aka ne saa but yɛ mu no deɛ wontumi yɛ dɛn nka ne saa nti no twɛn na me mmɔ me maame no mu amaneɛ deɛ ɔmbɛka no mɛfrɛ ayɛ dɛn aka kyerɛ no ɔsɛ okay sɛ maka ne saa deɛ a wate nti da no anummerɛ no to me maame ne nua kumaa no anim sɛ asɛm sei na boy no ayɛ dɛn afrɛ me aka kyerɛ me nti deɛ mo nso mo ka no monka nkyerɛ no na me nso memfrɛ no nka nkyerɛ no nti meka kyerɛ maame mu anummerɛ no ɔse saa deɛ a memfrɛ me nana bɛrima no na memmɔ no amanneɛ nti no adeɛ kyee ɛna mefrɛ me nana ka kyerɛ no sɛ nana asɛm sei na boy no ayɛ dɛn aka kyerɛ me ɛno koraa mpo no manto sika no din anyɛ dɛn ankyerɛ no nti ɔyɛ no ɔse neɛ memmɛbɔ maame no amanneɛ na ɔnka nkyerɛ ne nua baa kumaa na ɔnkɔ me nanabaa hɔ nkɔka nkyerɛ wɔn sɛ asɛm ne asɛm sei na abɔyɛ no ayɛ dɛn aka nti deɛ me nanabaa no bɛka no wɔn nka nkyerɛ me na memfrɛ me nana no nso mmɔ no amanneɛ nti sɛ wɔn kɔ na me nana bɛrima no nso afrɛ me maame kumaa no ɛne no adi ho nkɔmmɔ nti deɛ ɛbɛ ebisia ne sɛ ɛne yɛde asɛm no ɛbɛba mmerɛ mu na deɛ mmara no nso yɛ dɛn ɛwɔ kan no yɛn nso yɛnhunu anaa sɛ deɛ abusua no ɛbɛyɛ no yɛn nso yɛnhunu deɛ yɛn nso ɛbɛyɛ nti maame sɛ wobusaa me a na deɛ menim fa ho no. Okay, medase papaapa um, Lawson Bio, Nyame nhyira wo. Na yɛnkɔ yɛ maame nso so na ɔno nso mfa deɛ wɔnim ntoɔ, yɛwie a ne yɛaba question time. Maame, mepakyɛw kasa gu fidie anim ma me. Mepatwo yo. Yo, na ma afei ma menim sɛ ɔho yɛ paa. Mepatwo yo. Wobɛyi wɔn na ɛtɔ wɔn ayɛ sɛn wɔ wɔ akyiri nti mepatwo mo ma ne mmra anim kakra ma me. Aha Ezra 94.1 FM, Ezra TV, makɔsɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na wotie no. Facebook Ezra 94.1 official, YouTube Ezra 94.1 FM, TikTok Ezra 94.1 official, anaasɛ Kenwo TV. Yɛnkɔ, mame. Mepatwo na me mma no yɛ num. Eh, makɔbisa asɛm ama eh, makɔyi maame eh, awerɛhoɔ pii eh, awo kafra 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 nsu nsu eh, sene w'ani ne yɛnkɔ na wo ma no yɛ num. Patwo ha. Na pɛde paado efiri mu. Nti akɔka ɛnan. Ɛnan. Pɛ mmaa mmienu na mmarima nso mmienu. Anyɛ hwee deɛ Nyame pɛ na ɔyɛ. Why? Afa no saa. Eh, wɔn wɔn aka no wɔn bɛhwɛ ate. Alright. Nti ɛm ɛm deɛ na wobɛtumi aka akyerɛ yɛ afa wo ba Akosua? Mpakyɛ deɛ mɛtumi aka ne sɛ mebɛn no osua na ne papa ɛnhwɛ no odidi a wɔma no bi ni ɛna mede no kɔɔ Dwoamen ɛne ne papa no wɔgyee no wɔgyee no ne tenaa yaa Ɔno ara ne papa no. Ɔno ara ne papa no a ɔgye ne ne tenaeɛ a nti wɔne ne tenaeɛ no na kyerɛ sɛ kuro bi toa yɛ so ne yɛfrɛ no Asaman na berɛ no na ne yere wɔ hɔ nti ne wɔgya wei no hɔ ama ne nua kumaa ne yere ne nua panin yi nti wɔne ne tete hɔ a na kyerɛ sɛ Bra no wɔatu kurom hɔ a wɔatu kurom hɔ koraa no wɔma wɔba no ɔkɔ ɔba no ɔkɔ nti akyire yi ɛna maame no ɔne ne nua no ku ɛyere no frɛ me sɛ ayi wose papa no wakɔtena asaman nti akɔɔsu no mɛyɛ no dɛ na m sɛ ante nana wɔyɛ ɔhemaa mpo na m sɛ nana sɛ mohwɛ na sɛ Wɔmfa no nkɔ asammaa hɔ bio a, ɛnneɛ wo kunu, ɛyɛ ne dea, enti momfa no ne no ntena. Enti mekaa sei no, ɛnna wɔn nso gye too mu. Enti wɔgye too mu no, ankyɛ biara ɛnna wɔfrɛɛ me, Kusiase ne Dwoame de yɛnam fam kɔ da biara. Enti wɔfrɛɛ me no. Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV ma me eh, pepa w'anim na me me ma wo brɛ kakra na ɛfa hyɛ wo ho den na afei yɛntoa so yɛtwan yɛn ho abasima ɛkɔ so a na ɛne yɛn tena wɔ makosɛm so tie no yie paa na ɛduru berɛ a wofrɛ a woatumi akyerɛ w'adwene. Nneɛma no aba deɛ a, ɛnneɛ ɛnni kwan sɛ biribiara san aba akwadaa no hɔ bio. Ɛtumi sɛ yɛmpɛ no hwee nti na wɔn saa de nneɛma no ayɛ dɛn asan aba back no. Na ɔreka saa asɛm no, ɔfrɛ me anummerɛ ɛna ɔde saa asɛm no yɛ dɛn ɛtoo m'anim. Nti yɛdi nkɔmmɔ na ɔka saa asɛm no yɛ dɛn ɛde kyerɛ me. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ah, na sɛ wowɔ fa no wɔn kɔ no, asɛm a ɔka ne sɛ wɔn kɔ no wɔn bɛsan ayɛ dɛn aba. Ɛna asɛm no a ne yɛtena ase yɛka no nso no, ɛnyɛ nkwadaa na yɛtena ase yɛka asɛm no, ɛyɛ mpanimfoɔ. Ɛna ɔkaa saa asɛm no yɛ dɛn de kyerɛ wo? Na adɛn nti na sɛ momma bio koraa no a, wo deɛ nka soma barima no, anaasɛ ebia ɔbaa no koraa na nka wɔmmɛka sɛ, Ɛɛ, asɛm no a moyɛɛ sɛ mobɛba abɛka bio no, montumi nyɛ dɛn nsan mma. Na moakɔka asɛm no wɔ akyiri, na yɛn ani da so sɛ mobɛsan ayɛ dɛn asan aba bio. Enti yɛredi nkɔmmɔ na ɔka kyerɛɛ sɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ae, ɛɛ, ɔreba abɛkɔ sukuu, na ɔpɛ sɛ ɔde sika kakra brɛ me nua no, ɛbɛyɛ no mpata. Ɛna mebisaa no sɛ sika sɛn na ɔse 400 Ghana cedis. Ɔtete ne kookoo kakra ne adwuma bi a ɔkɔyɛɛ ɔkeka bɔɔ mu sika kakra a ɔnyaeɛ no. Aberanteɛ no se wɔresum no sɛn? Ɔma no 400 Ghana cedis. Ɔresum wo nua baa Akosua Nyame sɛn? Mpakyɛ ɔse ɔma no 400 Ghana cedis. 400 Ghana cedis? Mpakyɛ ae. 1 million, 2 million, 3 million, 4 million. Mpakyɛ ae. Ee. Nti. Ɛnɛ fɔm yɛ tɔ akokɔ sɛn? Ɛtɔ akokɔ dodoɔ sɛ 400 Ghana cedis. Mpakyɛ ae. Ɛna ɔtumi kɛse mu anim. Mpakyɛ ae. Wafa ne fo. Nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛ na. Wafa ne fo. Nanso yɛ ne obi. Na ɔtumi gyina mu anim ka kyerɛ 400 Ghana. Wɔde sum I see. Wɔn sum no kura nkɛ. Nka wɔn nkana no ntum. Mɛto wɔn Na wɔn kɔ ne school. Yɛnkɔ. Maame nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛ nam sɛ o me deɛ ɛɛ ne nua ba ne nua bɛrima ne me me maame ne ɛɛ abusua wɔ hɔ nti mentumi nka sɛ sika no mɛgye anaasɛ menye ɛna tu ayɛ fon so nkɔmmɔ na yɛ den yɛdie nti sɛ ɔpɛ deɛ a ɛneɛ wɔmmrɛ abusua no anim na wɔbɛ dɛn wɔbɛka nkyerɛ wɔn sɛ abusua no so mu a fine sɛ abusua no anso mu a fine Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ nka ɔno deɛ ɔyɛ ne secret because of eh, nsɛm a ɛbɛsisi ɔne ne sister ne ne me maame kumaa no ntam no nti no ɔmpɛ sɛ nka abusuani bi a bɛyɛ dɛn ebi ɛbɛm. Ɛna me sɛ o eh, ɛno deɛ wontumi nka ne saa sɛ wo no side na woka ne saa deɛ a me deɛ me ne wo ni problem but yɛ side ne deɛ wontumi nka sɛ yɛ busuani bi anyɛ dɛn mmam bere a wode biribi bla koraa no a busuani bi ani yɛ dɛn nhunu nti ɛno deɛ ɔka no saa deɛ a wo side no na wobɛtumi aka no saa but yɛn mu no deɛ wontumi yɛ dɛn nka no saa nti no twɛn na me mmɔ me maame no mu amaneɛ deɛ ɔmbɛka no mɛforo ayɛ dɛn aka kyerɛ no ɔsɛ okay sɛ maka no saa deɛ a wate nti da no anummerɛ no a na mede too me maame ne nua kumaa no anim sɛ asɛm sei na boy no ayɛ dɛn afrɛ me aka kyerɛ me nti deɛ mo nso moka no monka nkyerɛ no na me nso memfrɛ no nka nkyerɛ no Enti meka kyerɛ maame mu anwummerɛ no ɔse saa deɛ a memfrɛ me nana bɛrima no na memmɔ no amaneɛ. Enti no adeɛ kyee ɛna mefrɛ me nana ka kyerɛ no sɛ nana asɛm sei na boy no ayɛ dɛn aka kyerɛ me. Ɛno koraa mpo no manto sika no din anyɛ dɛn ankyerɛ no. Enti ɔyɛ no ɔse neɛ memmɛbɔ maame no amaneɛ na ɔnka nkyerɛ ne nua baa kumaa na ɔnkɔ me nana baa hɔ nkɔka nkyerɛ wɔn sɛ asɛm ne asɛm sei na boy no ayɛ dɛn aka nti deɛ me nana baa no bɛka no wɔn nka nkyerɛ me na memfrɛ me nana no nso mmɔ no amaneɛ. Nti sɛ wɔkɔ na me nana bɛrima no nso afrɛ me maame kumaa no ne no adi ho nkɔmmɔ. Nti deɛ ɛbɛsia ne sɛ ɛne yɛde asɛm no ɛbɛba mmara mu na deɛ mmara no nso yɛ dɛn ɛwɔ ka no yɛn nso yɛhunu anaa sɛ deɛ abusua no ɛbɛyɛ no yɛn nso yɛhunu deɛ yɛn nso ɛbɛyɛ. Nti maame sɛ wobisaa me a na deɛ menim fa ho no. Okay, medase papaapa um, Lawson Bio, Nyame nhyira wo. Na yɛnkɔ yɛ maame nso so. Na ɔno nso nfa deɛ wɔnim ntoɔ yɛwie a ne yɛaba question time maame mepakyɛw kasa gu fidie nim ma me yo na manfrɛ ma menim sɛ ɔho yɛ paa wobɛ yi wɔn na ɛtɔ wɔn ayɛ sɛn wɔ wɔ akyiri nti mepakyɛw mo ma ne mmra animu kakra ma me aha Ezra 94.1 FM Ezra TV makɔsɛm Dwumadie no na worehwɛ na woretie no, Facebook Ezra 94.1 Official, YouTube Ezra 94.1 FM, TikTok Ezra 94.1 Official anaasɛ Kenwo TV. Yɛnkɔ, Maame. Mepakyɛw na me mma no yɛ num. Mm. Eh, makɔbisa asɛm ama eh, makɔyi maame eh, awerɛhoɔ apue eh, awo kafra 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 nsu nsu eh, sene w'ani ne yɛnkɔ na wo ma no yɛ num. Baakyɛ ha na pɛde paado efiri bu nti akɔka ɛnan ɛnan pɛ mmaa mmienu. Na mmarima nso mmienu. Anyɛ hwee deɛ nyame pɛ na ɔyɛ. Why? Afa no saa. Mm. Eh, wɔn wɔn aka no wɔn bɛhwɛ ate. Alright. Nti um, um, deɛ na wobɛtumi aka akyerɛ yɛ afa wo ba akosua? Mpakyɛ deɛ mɛtumi aka ne sɛ mebɛn no osua na ne papa nhwɛ no wɔdidi a wɔma no bi ni ɛna mede no kɔɔ Dwoamen Ɛnneɛ ne papa no, wɔgyee no. Wɔgyee no ne tenaeɛ ara. Ɔno ara ne papa no. Ɔno ara ne papa no ara. Ne tenaeɛ ara nti wɔne no tenaeɛ no, na kyerɛ sɛ kuro bi toa yɛ so ne yɛfrɛ no Asaman. Na berɛ no na ne yere wɔ hɔ nti ne wɔgya wei no hɔ ama ne nua kumaa ne yere, ne nua panin yi. Nti wɔne no tete hɔ ara na kyerɛ sɛ Bra no wɔatu kurom hɔ a wɔatu kurom hɔ koraa no wɔma wɔba no ɔkɔ ɔba no ɔkɔ nti akyire yi ɛna maame no ne ne nua no ku ɛyere no frɛ me sɛ ayi wose papa no wakɔtena asaman nti akɔɔsu no mɛyɛ no dɛ nam sɛ ante nana wɔyɛ ɔhemaa mpo nam sɛ nana sɛ mohwɛ na sɛ Wɔmfa no nkɔ asammaa hɔ bio a, ɛnneɛ wo kunu, ɛyɛ ne dea, enti momfa no ne no ntena. Enti mekaa sei no, ɛnna wɔn nso gye toom. Nti wɔgye too mu no, ankyɛ biara ɛna wɔfrɛɛ me, Kusiase ne Ku eh, Dwoame deɛ yɛnam fam kɔ da biara. Nti wɔfrɛɛ me no. Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV ma me eh, pepa w'anim na me me ma wo brɛ kakra na ɛfa hyɛ wo ho den na afei yɛntoa so. Yɛtwan yɛn ho aba sima ɛkɔ so ara na ɛne yɛn tena wɔ makosɛm so. Tie no yie paa na ɛduru berɛ a wofrɛ a woatumi akyerɛ w'adwene. Ntoa yɛn nkɔmmɔ twetwe no so nti ɛm wo kunu no a wɔde ɛɛ mu ba akosua kɔmaa no ɔne ne ntena ɔkɔ asaman kɛse anaa ɛhɔ asaman ɛhefa na ɔkɔɔɛ no. Wa bɛrima no deɛ na ɔte asaman. Asaman ɛna ɔde akwadaa no ama ne nua ɛm na ɔne ne nua no ɛte ɛna ne nua no ɛyere no ɛfrɛ sɛ bɛrima no wɔ asaman fa akwadaa no akɔ nti ɛm ɛdeɛ na mo bɛyɛ toa so wɔ hɔ firi hɔ. Enti wɔfrɛɛ me ma me kɔɔ Joame hɔ. Enti meka kyerɛɛ me kunu ne nua no sɛ, wɔne na ɛyɛ barima, enti deɛ ɔbɛyɛ akwadaa no biara no, ɔnyɛ no. Ɛna ɔse ne wɔde no bɛkɔ sukuu, na mese mate. Enti wɔde no kɔɔ sukuu ara wɔ Joame hɔ ara, wankɔ baabiara bio. Enti wɔsaa ma pa me kunu ne nua no saa frɛɛ me no. Afei de asɛm a me kunu nua no de bɛto m'anim sɛ wɔnim adeɛ nti wɔpɛ sɛ akɔsoa sua adwuma. Ɛna mese adom o, wo na yɛ bɛrima, me me baa deɛ mɛtumi nso mentumi. Nti monhwehwɛ adwuma a akwadaa no bɛyɛ dɛn? Ɔbɛtumi ayɛ. Nti mo ara mo papa no ne maame no moduadua mu no ara mo si eti yɛ ɛne adepa emu baako. Nti me mete hɔ no ara na mese daabi akwadaa no sɛ mo nso wɔnim adeɛ deɛ a adepam no ɛmmoa na akɔgye obi ntoma na sɛ wonim adeɛ a wontumi nyɛ dɛ ntwitwa nti Mobɛyɛ no dɛn bio? Na mose, Ade, ayi, eti yɛ. Na mese, Eti yɛ deɛ, ɛnneɛ yɛ. Ɛnna agya, mode no kɔɛ, mode no kɔtoo adwuma mu. Nti adwuma no koraa no, sista no a mode no kɔmaa no, sɛ na ɔyɛ manifoɔ wɔ ne kurom nso bɛneɛ deɛ ɛho dɛ. Da koro bi, memmɛn koraa na ɛma mehu no a, mekɔ adwuma hɔ sɛ mekɔ akɔ akɔhwɛ. Ɛna ɔyɛɛ na ɔse, Ei ma, akoosu wɔ me nkyɛn o. Ɛna mese, sɛ wo koraa woyɛ mmanifo? Ɔse, aane, mefiri agya nso. Na mese, o, ɛneɛ hwɛ no yie paa ɛma me, na memfa no sɛ wɔba no no. Agya, me dɛ me ba kɔ baabi a menkɔ nkɔhwɛ no, wode tohwɛ tohwɛ a na kyerɛ sɛ akoraa no na n'ani ɛɛbɛ fie. Nti akoraa no tete dwoa me ara na kyerɛ sɛ sika a wɔde ma no no, na nni nsɔ ani. Enti me mma yɛɛ sɛ wɔkɔ akɔfa no, na mese daabi, mokɔfa no seesei ara na mode no ba a, ɛnyɛ adeɛ a papa no ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛbua no. Enti akwadaa no tete hɔ ara, sika three cedi, na first ɛne ɛbɔ dɔkono one cedi ne 5,000 no, wotɔ dɔkono 5,000 koraa ne one cedi koraa no, ɛdeɛ na wode bɛtɔ nsuo? mmɛmena no. Enti akwadaa no tete adwuma mu hɔ a na kyerɛ sɛ ɛbɔ du mmienu a wɔnyɛ three three cedi no wɔde awie. Ne ɛbɔ du mmienu a ɛbɔ du mmienu a akwadaa yi ne si hɔ dinn gye sɛ bi a ne madam no ɛna ɛsoma no a agya no ama no kakra di. Abarimaa no nso wɔtwam. kɔ ba. Nti ɛso akwadaa no si hɔ saa no, na kyerɛ sɛ wɔyɛ no awerɛho. Ɛna wɔfrɛ no. Nti wɔfrɛ no ma no kɔɛ no ɔsɛ akɔ de bɛ na ehia wo. Na ɔsɛ sika a mede maa wo, me maame mo de maa me no, madi awie anaasɛ ansɔmɛ. Ɛna gya me dɛ keka a ɔmo ne keka yɛ dɛ me me tim kuro ɔmo ɔno nso ɛne abɛɛma ne ne ɛte kuro baako so ɛne asɛm a wɔka kyerɛ me ba no me mante. Nti ɛwɔ mu ara na meredware na ne papa nua no nso to tontɔn nam. Na yɛ Kwasiada bi na ɔbɛgye ne sika. Firima firima na mekaa sɛ me yɔnkofoɔ mmaayaa no bi nam se yie. Wɔse ɛnyɛ mmaayaa o na ɛyɛ me Akoosu Nana. Na me so Nana mepaakyɛw mekaa sɛ me yɔnko mmaayaa no bi a. Nti wɔka wɔyɛɛ saa na ɔse wodwa na mese aa na ɔse neɛ meekɔ maba ah Akoosu ɛdeɛ bɛn no wakɔ akɔfa aba a wɔso maame so wɔkɔ aba nti maame no wɔkɔ no wɔkɔ agya nso wansa ma me me fie hɔ biom nti wɔyɛɛ no adeɛ kyeeɛ adwoada Mekɔɔ afuom na papa no nso asoma wɔn mmienu sɛ wɔnkɔ agya nso nkɔtɔ nkuruma na kyerɛ sɛ ne yere no kɔ ɛkwaa so. Nti akwadaa no hyia me lɔre kwan mu na wɔka kyerɛ me sɛ me papa se yɛ abra. Na mekɔ mebusa akwadaa no sɛ na me mmara adeɛ bɔne ɛna wakɔyɛ ɔse me mmara. Wɔse aah ɛna mede me dware yɛ na mekɔ nti mekɔ no a yɛseɛ yɛ wode firi hɔ kɔ dwoame yɛseɛ yɛ hɔ ne ɔmo dɔ hɔ ne ɔmo dɔ hɔ na me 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 metwe me mene sei na yɛ wɔ no ɛna mese da adwuma ɛna ɔgyee soɔ nti ɔgyee soɔ ɛna mese akɔɔso se yɛ a memmra ne ɔse aa manu nkɔmmɔ nti kɔ. Na anwummerɛ waba. Ɛna mesan m'akyiri bɛɛ fie. Nti meyɛɛ aduane no wieɛ ɛna mese dɛ mesan mekɔɛ. Nti mekɔɛ no papa no ankasa na maame no deɛ ne ɔni fie ne yere ne ɔni fie. Nti asɛm a papa no de bɛto m'anim sɛ Akos ɔne obi nyam wɔ kurom ha. Ɛna mese na da a wo ne no ah yɛfrɛ wɔ bi se Kwabena Twum. Na mese Twum deɛ mebu saa course. Afei de mebu saa no ɔse ah ɛyɛ nokorɛ ante manyam. Ɛna mese na abɛɛma no wohwɛ wɔ a wɔhwɛ wo paa wɔhwɛ wo. Ɔse ah wɔmam sika ɛtɔ aduane di wɔ adwuma mu ha. Nam so, wɔayi adwumayɛfoɔ no nyinaa nso nim sɛ abarimaa no mma sika tɔ aduane di. Nti ɛwɔ mu ara na mesan mekɔɔ akwadaa yi papa hɔ na mese na da a mode akɔ akɔto abarimaa ne pa ayi abarimaa ne anim ne papa anim. Wɔn se a yɛ yɛakɔ hɔ akɔka akyerɛ wɔn sɛ Abarimaa no ne me ba no nyem. Ɛna abarimaa no se, ah, ɛyɛ me a, me na me ne no nyem. Nti wɔn yɛɛ no, wɔn de to wɔn anim wieɛ no, papa no ne papa no asɛm a ɔbɛka sɛ, abarimaa ne papa asɛm a ɔbɛka sɛ, wɔn deɛ sɛ nka wɔn mu papa papa no na nka bɛgye mmuaeɛ wɔ wɔn hɔ sɛ wɔde asɛm abɛto w'anim sɛ wo ne ayi wo ba abarimaa ne wuo na nyem no na me me wɔn mo papa no ankɔ nti pa abarimaa ne papa no nso amfɛ mmuaeɛ no ankɔ nti wɔn tena so saa. Baako koraa na aberanteɛ no sɛ na ɔwɔ hɔ. No a wɔwɔ fie hɔ. Ɛna ɔno gye too mu sɛ ampa wɔne ne na nyem. Okay. Nti efiri hɔ deɛ na esii? Nti efiri hɔ kɔ no, ɛna meyɛn sɛ pa ayiwɔ sɛ papa no asɛm no ɛnyɛ dɛn enhia no, me nso menni bi, m'akyiri nni bi, m'anim de bi, nti mɛkɔ me ne akwadaa bɛkɔ efie hɔ na wakɔ akɔkyerɛ me fie hɔ. Ɛne ampa ne ampa mekɔeɛ no na bɛrima no wɔ hɔ. Na maame no nso wɔ hɔ, abarimaa no maame ne ne papa ne yɛtena ase. Ɛna mede too n'anim sɛ, Agya, yɛse wo ne me ba yi na nyem. Abarimaa no wɔmfa nsie, wɔgyee. Wɔse, ah, ma, me ne na nyem. Na mese, o, sɛ abarimaa wo ne me mma yɛ pɛ, nti mentwe nkɔ akyiri bia. Nti wobɛhwɛ akwadaa no anaasɛ wonhwɛ akwadaa no? Ɔse mɛhwɛ, wɔ maame kora na gye kaa so wɔbɛhwɛ no, na mese mate. Nti mansan nkɔ wose papa no hɔ ebiem. Sɛ mo se wɔn amfa mmuaeɛ amma, mo nso a montu anammɔn nkɔ nkɔgye ho mmuaeɛ. Nti me mefa wɔn kyiri na ɛkɔɔ hɔ, ɛna wɔn kaa sɛ abarimaa no nso wagye atom. Ampaniampa a wɔgye nyinsɛn no too mu no, mehwɛ a na kyerɛ sɛ me sɛ meka sɛ akwadaa no nsa nkɔ ne papa no fie hɔ a ɛmmoa. Nti wo ne no kɔeɛ? Me ne no mebɛfaa no ne kɔ me me kurom hɔ. Nti mede kɔ me kurom hɔ no na memmɛ doa me hɔ bie mu ara kɔpem sɛ akwadaa no ɔde woeɛ. Bɛrima no amma hɔ. Bɛrima no amma hɔ. Sɛ ne ɔma no haa. Ɔba no deɛ ne ɔkɔ hɔ. Haa me ba deɛ ne ɔmo yɛ deɛ ne ɔfrɛ ne ma no besi me bɛɛ so ɛma ne kɔ. Mm. Nti akora ne ba ma asɛm a bɔɛ ne keka kyerɛ no no. Yɛ na mefa no sɛ abarimaa no, agorɔ bi na yɛ a ne wɔredi, nsɛmhunu, wɔ abayifo, wɔyɛ sei, wɔyɛ sei, na mesɛ ako. Wɔyɛ sei, wɔyɛ sei no, bayifoɔ no deɛ waka, deɛ ɛka ho no yɛ dɛn? Wɔn na ɛma n'adwuma nyɛ dɛn, ɛnkɔ soɔ, wɔn na ɛma no nya sika. Ɛna mesɛ oh, ebia na agorɔ bi na mmaayewa ne abarimaa deɛ agorɔ bi na wɔredi ɛna wɔsɛ ante wɔaka aka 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 nti da koro bi ne ɛyɛ mpaebɔ na mese daabi akɔsu wabɛka asɛm wɔ yɛ aka ho bɛmpire ne asɛmprɛnsa sɛ bɛrima no se wɔ ɔbɛyifo ha me de me ha nti me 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 dɛ metsena so ndɛ wei no atɔ so me ne nyina nso memmɔ me mma yi amanneɛ o na mekɔ. Mekɔ a na kyerɛ sɛ deɛ abarimaa no bɛsi ayɛ akyerɛ me ne me ba no na kyerɛ sɛ wahunu sɛ m'akyiri no bi m'anim no bi nti ɔbɛfa ne ho adi. Nti yɛkɔ a ne yɛkɔsi ne papa so a ne papa bɛsɔ deɛ afiri ɛdɛm. Aba, wɔba, wɔba a, nea wɔbuse amanneɛ no, na bɛma no aturuturu yɛn ara ne yɛasɔre. Anadwo dasuo na menam kusiase ne adwo a mekɔ mu na maba me kurom. Saa na abarimaa no yɛ. Enti yɛnhwɛ, ɔbɛ yi, ɛm, ɔnyem, waba abɛwo, ɔwooeɛ no akwadaa no wui, te sɛ deɛ ɔno ara kyerɛ mu no, na bio nso akyerɛ mu no, akwadaa no wuiɛ no, deɛn na ɛsiiɛ? Akwadaa no wuiɛ no, wototɔɔ nnoɔma no de bae ma nti me megye Wɔtotɔɔ deɛ nneɛma? ɛno ayɛ ɛma ta ayi nkoraa nnoɔma Wokɔwo a, nketenkete nneɛma a yɛde haa kɔwoɔ, yɛde hyɛ nkoraa ntaadeɛ ne ne powder ne nyinaa nku ne wɔ afe, sapɔ ne samina ne towel biribiara. wɔdii ho dwuma nyinaa. maa me. Enti wɔwo wieeɛ no. Enti wɔwo wieeɛ no, ɛna akwadaa no, na wɔhome nso, na ne home no nyɛ papa. Nti wɔfirim. Wɔfirim. Enti wɔfiri mu no, enti nɛɛsefoɔ no gye ɛfa ɛde akwadaa no too hɔ ara sɛ yɛfiri yɛ kurom mu duru ha sei no, na kyerɛ sɛ akwadaa no dada hɔ a na nɛɛsefoɔ no ɛyɛ ne ho adwuma. Enti ɛyɛɛ kakra no, Ɛna ɔmo yɛ no sɛ na mete anim saa na bɛrima baako baeɛ sɛ menkɔ pɛ kae na na mekaa sɛ ɛyɛ wuya. Afei deɛ nyame anim ni na me me nti na ayi bla baako ɔno nso yɛ dɔkta ni na ɔte minista ne fie na ɔsɛ ante ante na mesɛ bra. Yɛse menkɔ pɛ kae o na me kaa sɛ ɛyɛ woi a ɛna ɔno nso bɔ wura ɛdan mu hɔ na ɔsɛ antetoo bo ase na ɛnyɛ panini no a na akwadaa no ketewa no na ne ho me ɛnyɛ wo kura na me mensua maa sɛ ɛka a wabɔ a akora yi afiri mu sɛ wo nso ɛnyɛ ɔya nti Wɔfrɛɛ me ba baako no frɛɛ bɔe no sɛ akosua wo nna nso wobisaa no sɛ wɔwoo deɛn so wɔwoo bɛrima na akwadaa no afiri mu ɛneɛ mo bae wo ne wo sista no a wosomaa no ma no kɔtɔɔ nnoɔma no mo bae mo baeɛ no yɛde akwadaa no to hɔ na wɔde awura dan mu baako mu na agya wɔn tutu yɛ fo aa. Nti ɛbɛyɛ sɛ yɛntumi ntena ho a na wɔpɛ adaka kumaa bi na wɔkɔsiɛ mmea me kurom na wɔsiɛ no. Nti ɛka a na ɛwɔ hɔ no wɔbu ma bɛrima no. Ka no yɛse wɔse 3 million na wɔbu maa no na wɔtuaeɛ. Nti wɔtuaeɛ no wɔtuaeɛ nti yɛrekɔ no Ɛnna ɔyɛɛ no sɛ mennyina hɔ ntwɛn no. Ɛnna megyina hɔ na me nua mo nkumaa nkumaa bi baa me hɔ. Megyina hɔ twɛn no ara ma mɛka na sika 1 million. Ɛnna ɔde maa wo sɛ fa kɔyɛ. Ɛnna ɔde maa me sɛ memfa nkɔyɛ aduane mma akwadaa no, magye. Moamma hɔ ara da kɔpem ada a adeɛ bɛkye Wukuada. Na naawɔtwe wɔwu wɔwu Wukuada. Na adeɛ bɛkye Wukuada. Ne naawɔtwe. Ɛna mo baeɛ. Mo baeɛ no, mo bɛhwɛɛ no taadze amma. Woamma me sika sɛ mentɔn na memfa sika no mma akwadaa no anaasɛ mentɔn mfa sika no mmerɛ wo. Enti esi hɔ ara na kyerɛ sɛ yɛkɔhwɛ anim koraa no a, na akɔ akɔfa ayi de abrɛ me. Ɛna wo se mentɔn. Yɛ kurom hɔ nso ɛda kwan ho nso hɔ ni sua. Nti woyɛ no sɛ mentɔn no na mese daabi. Nneɛma no esi hɔ ɛkɔ bɛyɛ naawɔtwe asɛ naawɔtwe mmienu. Ebi a wobɛyɛ w'adwene sɛ Matɔn nnoɔma no, na bɔ na memmɔɔ wo amaneɛ. Enti ɛyɛɛ na mese daabi, nnoɔma no, bɔ ne se mentɔn, enti menyi obi ma no ntɔ. Enti mɛkukuru nnoɔma no mayɛ dɛn? Mede akɔma no, ɛhɔ no deɛ, ɛhɔ ne bae. Na kyerɛ sɛ wɔde sika no bɛma akwadaa no a, wɔde abrɛ no, wɔmfa mmrɛ no nso a, wɔn deɛ wɔmfa sika no nni na akwadaa no ntena hɔ. Sika bɛn? Sɛ nneɛma no sika no, sɛ me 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 ma nkɔ ma me wɔbɛdwene sɛ bi a me metɔne nneɛma no na bi a memmɔɔ no amaneɛ. Na sɛ nneɛma no ɛnyɛ ne deɛ bio. Ma ma so wɔse mentɔn. Deɛ mɛba hɔ. Wahu? Wɔse mentɔn. Wɔse mentɔn na me me hɔ no ɛhɔ ni sua me kurom hɔ ni sua nti baabi a wɔteɛ no ɛhɔ na ɛbɛn nti me me soa nnoɔma no de kɔɔeɛ no mede kɔmaa deɛ wɔkɔdii dwa no mede kɔɔeɛ ne ba abaayewa te sɛ wei ɛna na ɛte hɔ ɛno adua na ne sista baako bi nso wɔ ɛdɛ ne kwaa no ɛwɔ hɔ ɛna meka kyerɛ no sɛ wo maame Ɛne wo bra a ɛkaa sɛ nnoɔma no a wɔse mentɔn no manya wɔ bi amma no anyɛ dɛn amma no antɔ nti ɛha na ɛbaeɛ nti sɛ ɔbɛnya obi ama no atɔ a nnoɔma no nie wɔntɔn na sɛ ɔde sika bɛmrɛ akwadaa no a ɔmfa mmerɛ no wɔmfa mmerɛ no nso a wɔmfa nti yɛbaa ne yɛduru me me kurom na wafrɛ akwadaa no sɛ aa Me me ne wo ntena bio. Nam sɛ maame dumufo nne koraa ni na onya ne nsɛm na wɔkeka na wo ne akora wei antena bio mu a akora wei honto na ɛyɛ no o memfa n sɛ wobɛkyɛ ne bam na biribi na ɛkɔbaeɛ ntina nti wo ne no antena bio mu a akora no ɔnkɔ nkɔnom aduro nwu. Nti mokɔeɛ no deɛ wantumi anka Ɛhɔ nso wɔntumi ne no ntena bio, na mmom Wanhu yɛn anim koraa. Ahaa. Ɛna ɔfrɛɛ ne fon so ka kyerɛɛ no sɛ ɔntumi. Akwadaa no nie, ɔse ɔntumi ne no ntena bio. Wofrɛ akwadaa yi a, akwadaa yi bɛbɛda a, anwummerɛ no aka akyerɛ no sɛ, ah, mewɔ mpena wɔ w'akyi nti Nyame yɛ adom na wowo a, ɛnyɛ adeɛ a mɛware Wo deɛ wo. fa hɔ si hɔ ma me, na kyerɛ sɛ nneɛma no deɛ na mepɛ sɛ woka de kɔsi nneɛma no tɔn no side hɔ no nti nneɛma no mɛ mɛ mɛba wo so bi why nti aha yɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV makosɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie no na ma me nsan mmra nkosua nyame so ɛm aberanteɛ no wohu no kuro bɛn so Ɔkyerɛ me. Mente. Ɔkyerɛ me. Yɛ ba wɔ nu. Jua. Ɔkyerɛ Jua me. Jua me ɛna wohyia no na woyɛ dɛn? Yɛsomaa wo anaasɛ yɛsomaa wo wɔ ne hɔ deɛ na na wɔ hefa? Mɛkyɛ. Me ɔhyia me na mesua adwuma na mewɔ adwuma mu. Na wɔ adwuma mu. Mpakyɛ ae. Na wonim no dada wɔ mantam hɔ anaa? Mpakyɛ ae. Na wo ne no akasa pɛn anaa na wo ɔyɛ obi a wotaa ne no di agorɔ nyɛ sɛ mpra mu agorɔ but wo ne no di agorɔ ne ade? Ba mpakyɛ madamfo ɛma ɛnam so madamfo so na ɛma me huu na anka me nim no. Ɛm ɛ ɛ ɛ kwan bɛn so na ɛnam soɔ ɛfaa w'adamfo so ma wohuu no? Mpakyɛ ɔno ɔne ma ɛɛ madamfo no yɛ nnamfoɔ ɔmo kasa da biaa boy no ɔnkɔ adwuma a na wabɛyɛ adwuma mu a ɔne ɔne yɛ bɛdi nkɔmɔ mpakyɛ mm. Nti ɛyɛ ɔka kyerɛ w'adamfo no sɛ wɔnse wo pɛ ma no anaasɛ ɛno deɛ ɔno ara na ɛbaa w'anim? Mpakyɛ ɔno ara na ɛbaa m'anim. Okay. Saa berɛ no na woasua adwuma anya mfie bɛyɛ sɛn berɛ a wohyia aberanteɛ no? Mpakyɛ me mekɔɔ mu no afei na na manya ɛyi one year. Wanya fe. Ɛna adwuma no nso mode mfie sɛn na ewie? Pakyɛw three years. Mode 3 years na ewie na kyerɛ sɛ woatwa fe nti ka aka mfie mmienu na woawie. Doctor! Marco. Ma me ma wo akwaaba. Megye wo so me nua baa. Sɛ na wo bright bright. Okay. Enti na mebisa, enti na w'adamfo baa na na asɛ n'adamfo no no ɛna na ɔbɛbɛ hɔ ara na wɔde ɛbɛhuu wo. Okay. Saa berɛ a na wosua adwuma no na woanya mfie sɛn? Pakyɛw na mewɔ 15. 15 years. Mepakyɛw na wafa bɛɛma da? Like watwe mpena da? Pakyɛw dabi. Wogye di? Ɛnyɛ sɛ ebia wo maame ɛne ɛɛ wo nua bɛɛma wɔ ha nti hu ɛna wode bɛkeka nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ ɛndeɛ mempɛ. Ɛnyɛ dɛn ara a wakɔfa abɛn sɛ wɔahunu sɛ wonya bi. Bere a wohunu aberanteɛ no na wafa bɛɛma da? Pakyɛw dabi. Menye ni. Pakyɛw ɛyɛ nokorɛ. Nti wo ne no dae no aberanteɛ no hu sɛ ɔyɛ virgin? Pacho ae. Ɛdeɛn na maame bi hui? Ɛdeɛn na ɔka sɛ? Pacho, obisa me sɛ meyɛ virgin na mese ae. Ɛno apɛ. Pacho ae. Ɛno deɛ sɛ meyɛ obi bisa me sɛ meyɛ virgin a me nso mɛka sɛ ae. Nti ɛno deɛ yɛmfa nka asɛm. Okay, nti ohunu woɔ. Na ka ketewa bi kyerɛ me. Ɛm, baabi a na woteɛ no, ɛkwan bɛn na na wɔde wo fa so? Mempɛ no bebree, kakraa bi na yɛnhu sɛ ɛno nti na aberanteɛ no bɛsee wo pɛ, wote aseɛ no a, kwan bɛn so na na wɔde wo nam? Mɛkɔ, pakyɛ na me ne me nana na ɛte, Nana Ahemaa, ɔkɔ kwa so, ɔkɔfa adwene ne koobi ne mɔmɔne. Maame no nso, ɔde sika to hɔ a, ɔnhwɛ, ɔbɔ ne pɔ a na ɔde ato baabi. Nti anwummerɛ mapɔn adwuma, merekɔ fie, ɛna obi, ɔyi, ɔse maame bi de sika abrɛ no. Nti obebisa me sɛ sika no me na mefaeɛ anaa? Na mese me memfa wo sika, da biara wɔdidi me sɛ mafa ne sika, nso memfa wo sika, nso yɛn koraa no yɛyɛ mmienu na ɛwɔ fie hɔ, nti ɔtumi bisa me sɛ bi a na meyɛ korɔmfoɔ nti ɛwɔ bisa me sɛ mafa ne sika, na mese memfa ne sika. So. Okay, me deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ yɛma wokɔ wokɔ adwuma a sika sɛ na ne yɛde ma wo? Ɔtwerɛ 3 cedi, ebi wɔ ebi wɔ nso a 5 cedi. Ebi wɔ 5 cedis. Wobɛ fie a wobɛdidi? Ɔtwerɛ mbɛdidi. Ebi wɔ sɛ ebi wɔ a yɛnyɛ aduane a ama yɛ sika akɔtɔ aduane. Mo akɔtɔ aduane. Ɔma kɔm de wo? Ɔtwerɛ dabi. Okay. Ɛba mmaa w'ahosiesie ne ade, wo panties, wobɛkɔ fikyire, wo pad, w'ataade ne ho nneɛma ne nyinaa no na wɔyɛ ma wo? Ɔtwerɛ na wɔyɛ. Okay. Enti sɛ wɔyɛ wei nyinaa ma wo deɛ a, ɛneɛ ɛdeɛn na wode gyina so a ɛma aberanteɛ yi bɛse wo pɛ, wote aseɛ wɔ aberɛ a na woyɛ virgin? Ɔkyɛw, ɛɛ sika a wɔde ma me no, ɛyɛ 3 cedi. Yɛnyɛ kyɛw. Yɛnkɔ. Mese yɛ a wɔnyɛ kyɛw nkyerɛ wo. Bɛkyɛw sika a wɔde ma me 3 cedi na wɔde ma me. 3 cedi na boy no bɛka kyerɛ me sɛ. Bɛkyɛw ɛna boy no bɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me ɛna me nso mete asɛm ma no sɛ na me ne na na ɛte. Me sika ɔbɔ adwuma mu ɛyɛ ɔba adwuma mu na ɔma me sika ebi wɔ nso ɔtɔ aduane brɛ me. Ada ɔbɛma wo sika no ɔma wo sɛn? Ɔkyɛ 20 cedi ebi wɔ 50 cedi. Ɛno no da biara anaasɛ na awɔtwe? Pakyɛ da biara ebi wɔ nso ɛyɛ a onya ne saa. Ebi wɔ nso onya ne saa nti no ɔhwɛ wo kama? Pakyɛ ɛyɛ na ɔhwɛ me na mewɔ dwo a me na ɔhwɛ me. Ɔhwɛ wo kama? Pakyɛ ɔhwɛ me. Na na wo maame a na wo ne no teɛ no ɔbɛhunu sɛ wo ne aberanteɛ bi kɔ out? Ɔbɛhunui? Ɛɛ boy by boy no ɛyɛ fie hɔ no ɛyɛ fie. Yɛfrɛ no sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ no Otwum. Otwu Otwum. Pakyɛ ae. Ɛsɛ din no deɛ twim na mo de o aka ho nti Otwum. Okay nti ɔbɛhunu sɛ wo ne Otwum kɔ out? Pakyɛ bɛɛma ɔba bɛɛma no deɛ ɛɛ yɛ fie hɔ deɛ so sister bi te hɔ yɛfrɛ no sister Ama nti ɛyɛ a boy no ɛyɛ a ɔba ne nkyɛn. Nti ɔbaa ne nkyɛn nso na me ne no te hɔ ɛyɛ a na ɔbɛfrɛ me na yɛdi nkɔmmɔ baa yɛmpue yɛte yɛ fie hɔ na ne yɛdi nkɔmmɔ ɛna me nana bɛpue so na ɔse ei baa boy no soma me sɛ menkɔtɔ nsuo mbrɛ no nti ɔbaeɛ na me ne boy no te hɔ ɛna ɔyɛ na ɔse moyɛ dɛn ɛna ɛsɛ ɔyɛ nyɛ biribi na nkɔmmɔ na yɛredie ɛna me nana kɔɛ na me nso mesɔreɛ na me nso mekɔ wura dɛm na boy no kɔɔ fie nti da biara na boy no ɔtaa ba fie ɔbaeɛ Ɛyɛ a mehɔ nti na ɔbɛyɛ a ɔba sister bi wɔ yɛ fie hɔ ankasa. Oh na sɛ saa saa berɛ no deɛ ɔbɛhu deɛ na kyerɛ sɛ ɔde sister no ayɛ kɛɛ kɛkɛ ɛɛ na wɔ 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 wɔba wɔ na kyerɛ sɛ yɛwu nti ba kyɛm nti wo ne ne tena na wɔno wokɔ ne fie wɔhan dɛn na wɔne na wofoɔ no teɛ. Wɔhan ne dan. Wɔhan ne dan okay na wo ne obi na teɛ nti bere bɛn ne bere bɛn na na wotumi nya berɛ ɛde kɔ sra no ɛwɔ ne fie no. Mpakyɛw anwummerɛ anwummerɛ, ɛtɔ da bi a anɔpa nso ɛwɔ sɛ obi kɔ adwuma nti yɛ me nso mɛkɔ adwuma nti anwummerɛ anwummerɛ na ɛyɛ a mekɔ sra. Ebi wɔ hɔ nso ɛyɛ a wɔba yɛ fie hɔ. Na dɛn anwummerɛ no wokɔ a wo maame a wo ne no te a wokra sɛ wokɔ yi because wo ne obi te saa no anwummerɛ anwummerɛ deɛ sɛ wopiepie saa no nso nti ebi wɔ hɔ a wokra no mekɔ asɔre mekɔ ha mekɔ ha na ebi a wode afa aberanteɛ no ɔyɛ a wokra wo maame no sɛ wokɔ yi. Nso ebi wɔ hɔ a yɛkɔ asɔre nti na yɛaka no sɛ ebi a yɛkɔ asɔre nti ebi a mɛ mɛkɔ asɔre bɛba na boy no nso te anim hɔ. Ɛyɛ a ɔse oh kwan nam sɛ oh mekɔ asɔre nso yɛfie hɔ nso yɛyɛ nnipa mmienu nkwadaa no yɛyɛ nnipa mmienu na yɛte nti yɛfiri asɔre ba a mehu a na wakɔ abɛtena anim hɔ ɛyɛ a ɔse oh kwan nam sɛ oh mekɔ asɔre so ɛneɛ kɔworɔ wo ho bla nti mɛba na ɔte anim hɔ na mene no adi nkɔmmɔ a na ɔfiri ne fie na me nso mafa me fie kwan na Obiara akɔda. Nti etire bi a wotumi kɔda ne hɔ ma adeɛ kye? Pakyɛ adeɛ nkye saa bɔ ebi a bɛyɛ one or two deɛ na ma bɛ fie. Ɛna wo ne baabi a mo teɛ no baabi a branch ɛtwi otwi mo teɛ no emu ntwi anaa? Pakyɛ emu nhyɛ da ntwe saa. Emu nhyɛ da ntwe saa. Nti wotumi kɔ na ahemakye bɛyɛ one two mo aba fie. Na adɛ wo ba wo ma adɛ mo fie gate no ano? Pakyɛ gate no ɛyɛ gate no ɛyɛ mmienu baako da anim na baako wɔ akyire. Na wo maame, deɛ wo ne no teɛ no, wɔnhunu sɛ woapue? Anaa na n'ani nni wo so, wopɛ a kɔ, bra, ne adeade, ɔnyɛ strict wɔ wo so sɛ wobɛpue, sɛ wompue, sɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɛmfa ne ho. Bɛyɛ a ɔbɛhwɛ, ɔbɛhwɛ baabi a meda no. Ɔbɛhwɛ baabi a meda no, sɛ meda hɔ a, ɛtɔ da bi a meda hɔ, ɛtɔ da bi nso a menna hɔ. Adeɛ bɛkye a ɔbɛbisa me sɛ mekɔ he. Na maka kyerɛ no sɛ, um. Kyerɛ so. Because sese deɛ asɛ wo flow mepɛ. Yɛnkɔ. Nti tiri deɛ no aka kyerɛ sɛ deɛ. But na onim sɛ me mafa mpena. But na me nana no wahunu. Na ɔyɛ a ɔsɛ wokɔ mpena hɔ me sɛ oh nana daabi. Na ɔsɛ wokɔ he? Na me sɛ oh nana mankɔ baabi. A ɔsɛ wankɔ baabi a na mebɛhwɛɛ a na wo da he fa na ayɛ dɛ wokɔɔyɛ. Na me sɛ ɛhɔ nso na na me nso mɛyɛ dɛ mafiri aba. Nti ɛno no ara sɛ wabisa wei ara na waka ara wanyɛ hwee biom na ɔkɔɔ no baabi wate atena na wo nso wate atena na woda so rekɔ a nti wo ne no tenaeɛ no ɛdii bosome sɛn ansa na anaa mfie sɛn ansa na worefa nyinsɛn? Wo ne no tenaeɛ ebia me ne no tena na bosome ebia ma bosome mmienu na mehu sɛ me menyem manya me menses bosome sɛn? Ɔkyɛ Wɔnhyɛ da nkae. Wɔnhyɛ da nkae bosome koraa wɔne no tenaeɛ. But in all, wo ne no tenaeɛ mfie sɛn? Ɔkyɛ mfie mmiɛnsa. Wo ne no tenaa mfie mmiɛnsa. I see. Oh, enti na ɔno deɛ na na n'abusua nim sɛ ɛm wɔne wo Ɛɛ. Akosua Nyame na ɛteɛ. Pakyɛ ae, na ɔne maame ne papa nim. But. Na wɔn nim. Adɛn ɔde wo kɔkyea wɔn? Ɛɛ, sɛ ɛbaa saa no, me ne Ɛnyɛ papa berɛ a wonim frɛɛ yɛ no me. o, berɛ a na wo ne no twe mpena no. Mpakyɛ ɔne dabi. Nti ɔwo no, wonim Me yɛ menyim ansa na. wieɛ no ansa na ɛɛ ba menim sɛ ɔno na ɛkɔbɔɔ ne papa ne ne maame amanneɛ so obi nso na ɛkɔka kyerɛɛ no nso. Nti mewɔ adwuma mu hɔ saa na ne papa ne papa yɛ no ɔsɛ ɔmmɛfrɛ nti ɔbaeɛ na meyɛ adeɛ na me meyɛ meyɛ adwuma wɔ ɛhɔ na ɔsɛ ɛyɛ kakra a mɛma nti me me ne papa frɛ me saa kɔe. Ɔna ɔse ɔbɛbisa me asɛm ne papa o ɔna ɔse wate asɛm bi na ɔne ɔne me ɔse ɔne me ba na ɛnyɛ ɔna me se ae ɛyɛ nokorɛ. Oh okay good enti eh mo nyinsɛn yɛ no ansa na wo wo maame mo ɛne wo maame koraa ɛte. ahunu sɛ woanyinsɛn a mode kɔɔ aberanteɛ no hɔ. Nti wo nyinsɛn no mu nyinaa no ɔhwɛɛ wo kama? Ok, ɛndeɛ ne ɔne wo nni ntɔkwa bia, ɔne wo nni haw bia. Wo nyinsɛn yɛ no na wokɔ hospital sɛ merekɔhwɛ antenatal ne ade na wokɔ bi? Ah, bàtchɛ na mekɔ. Ok. But ɛtɔ da bi nso ɔse ɔnni sika. Nti ɔse ɔnni sika, memmɔ besia wɔ me maame hɔ na memfa nkɔ. Na ɔno ne twe mpena no ayi baabi a na wosua adwuma no ma ma master no wanhunu sɛ wo ne aberanteɛ no twe mpena? Bàtchɛ ɔhuiɛ but ɔka aberanteɛ no meyɛ no madam yɛ no ɔse Onyame yɛ adom na sɛ ɔwɔ deɛ na aberanteɛ deɛ. Yɛnkɔ. Ɔse Nyame yɛ adom na awo aberanteɛ deɛ. Ɔyɛ deɛ ɔbɛware me. Saa na madam no ka. Wɔbɛka kyerɛ wo sɛ gya mpratweɛ no na ɛhwɛ so sua adeɛ no na woaba abɛyɛ sɛ ɔno no wɔ encourage wo sɛ wo ne no ntwe mpena na woyɛ dɛn a ɔbɛyɛ dɛn. Wɔno na sɛ ɔwo wo koraa mu a nka ɔbɛyɛ master kyerɛ wɔ bi adeɛ nti na me expect sɛ ɔbɛka sɛ me madam koraa hunuiɛ no ɔka kyerɛ me sɛ menyae. Ɛneɛ neɛ sɛ wotu ne fo na ɔno akɔfa ba a ɛno yɛ sesei ɛ wotumi twitwa adeɛ ɛ etire yɛ sɛ wotumi yɛ etire wotumi hyehyɛ pɔni a yɛ ɛyi na ɛyi ɛkura koko ayɛ ɛwɔ akyire na anim ada wɔ sɛ ɛyi ɛyi ɛhwɛ tv wotumi yɛ. Ɔtwa wobɛtumi. Nkɔfa ɛyi nku bi ankɔhyehyɛ obi tiri hɔ ɛma ne tiri nkɔ nkɔtutuo. Sɛ ɔte wobɛkɔ sukuu wobɛsua adwuma no wawie no adɛn na woatumi ankɔ sukuu anwie? Bàtchɛ na mmayi no wɔ fam. Wodeɛ na ɛwɔ fam. Wade sua no. Na wade sua wade nim wɔ fam. Nti na wosusu sɛ nka adwuma sua no a ɛna ɛbɛboa wo. Okay. Enti Nyankopɔn adom, wo deɛ wose wo nyinsɛn yɛ nyinaa no wanyi wo amma, na ɔhwɛ wo saa kɔpem sɛ wode kɔ woeɛ. Wo kɔ woɔ no ɔno ara na ɛmaa wo sika maa wode kɔ totɔɔ wo nneɛma. Mpakyɛw sika deɛ wamfa amma me. Wamma wo sika? Mpakyɛw sika deɛ wamfa amma me, ɔde maa ne nua baa no. Ɛna ɛkɔ totɔɔ nneɛma no bae. Deɛ wohia biara wɔn totɔ baa kama. Okay. Enti awoɔ kaa wo a wokɔ no, wokɔ akɔ woɔ no. Sɛ na n'abusua nim biribiara. Yɛyɛ wo operation? Mpakyɛw daabi. Wo wo normal? Mpakyɛw. Ɛdeɛn na ɛsii yɛ a akora no wui? Ɛhɔ a da no ara na wɔfiri mu ana? Mpakyɛw. Wɔn wɔn tam a wɔn bɛka akyerɛ sɛ wo ba no afiri mu no sɛn na na me ka twa wo mfoni no kyerɛ obi a wonwoo da na wakɔ akɔwoɔ. Na ɛhɔ ara yɛreba abɛka akyerɛ wo sɛ akwadaa no afiri mu. Mhm, yɛnkɔ. Saa bɛ na wowɔ, woda so wɔ, um, yɛyi wo akɔ akɔ wo room. Bɛkyan. Okay, ɛna wɔn bɛfa akwadaa no kɔe. Wowo yɛ no, wohunu akwadaa no anim? Bɛkyɛ mehuu no. Okay, na baa anaa bɛrima? Bɛkyɛ na ɔyɛ bɛrima. Okay, nti bere bɛn na wɔn bɛka kyerɛ wo sɛ wo ba no afiri mu? Bɛkyɛ wɔn yi akwadaa no firi. Wowoo yɛ no. Mewoo yɛ no. Ɛna ɔmo de akora no ɔmo bɛka kyerɛ me ɔmo yɛ na ɔmo se mewo mawo bɛɛma ɛna me se oyɛ da Nyame ase nti ɔmo yɛ ɔmo de akora no too baabi a mewoo yɛ no ɔmo de ɔmo de akora no too baabi a mewoo yɛ no a nti na ɔmo hwɛ na ɔmo de biribi asi akora no. Ɛha sei bɛtwae nti ɔmo hwɛɛ na akwadaa no na ɔnyɛ yie na hu na ne hu mi ni sua. Ɛna ɔde firi mu. Ɔde firi mu. Ɔbaatan yɛbɛka kyerɛ sɛ wo ba awu ɛdeɛ na ayɛ wo first born. Ɛtwa mi. Na yɛ ɔdɛ. Ɛtwa ɔdɛ mi. Ɛgya ɛɛ ebi a wei wei kura de hmm wei kura de so wɔkɔ a wɔnkɔ na wei kura de wei deɛ sɛ yɛ mi de mpo hmm. Nso misuiɛ. Wosui paa na yɛ wo ya. Na yɛ me ya. So awo ama aba awuo. Kafra. Why? Wo first born bɛrima nso deɛ nkagya wo kɔ a na wɔne wo a ɛna wafiri mu ɛde agya woɔ no. Manya ahɔhoɔ bi ofie ha. Ma me ne nkan ne wɔn nni nkɔmmɔ na afei memmra yɛn nua baa no ɛso na yɛ ɛne n'abusua ne yɛnto yɛn nkɔmmɔ twetwe no ɛso. Aha ɛyɛ ɛno so no yɛde case no so ɛde atoa mo ɛso na wawo akora no afiri mu. Ɛɛm yɛ mmra na yɛ mebisa akora no ɛwuiɛ no deɛ ɛsiiɛ ɛwɔ akyire ma me mepakyɛw bɛgye adwa ntɛm na wei deɛ question wei wo na ɛkɔ ɛde ɛma wo kɛseɛ paa ɛm ɛberɛ akora no wuiɛ no bɛɛma no wosan ne no hyiaa biem like ɛna anaasɛ mebisa wo ne no anhyia biem maame ma me bisa wo deɛ nti ɛna berɛ akora no firi mu no wopɛɛ sɛ wode bɛɛma no akora no nneɛma yɛ a yɛtotɔɔ yɛ sɛ nka ɛɛm akwadaa no anwu a ɛno na yɛde bɛsra no, yɛde bɛdwa no, yɛbɛdware ne wɔ mu ne saa nneɛma no nyinaa. Deɛn nti na akwadaa no firi mu no, woyɛɛ sɛ wode nneɛma no bɛkɔ akɔma abusua no? Mepakyɛw ma bɛrima no na se memfa no mentɔ ne nnoɔma no. To bo ansa. Akwadaa no firi mu ara no na bɛrima no ka kyerɛ wo sɛ akwadaa no ho nneɛma no tɔn anaasɛ wo na wobisaa no akwadaa no ho nneɛma no ho asɛm? Me na mebisaa no. Ɛm, wobisaa no sɛdeɛn? Mebisaa no sɛ, Ɔfa Kwabena, nnoɔma no, yɛreyɛ no dɛn? Menyɛ no dɛn? Deɛn nti na wobisaa sɛ nneɛma no, moreyɛ no dɛn? One, ɛyɛ mo kurom amammerɛ sɛ ebia, ɛm, sɛ wo ne barima bi te na wo ne no wo na akwadaa no wu a, mosan de akwadaa no ho nneɛma no kɔma barima no. Ɛyɛ mo kurom amammerɛ? Mpakyɛw, daabi. Okay, enti ɛdeɛn na ɛkaa wo a wokɔbisaa barima no sɛ akwadaa no nneɛma no yɛreyɛ no dɛn? Ma, deɛ mebisaa ne sɛ nnoɔma yɛreyɛ no dɛn no, me mese mede resi hɔ. Wɔse ɛho hia sɛ mede si hɔ, wɔne ne nua baa no. Wose wode si hɔ, akwadaa no deɛ wode gu hɔ, ɛna wɔse ɛho hia. Ɛho hia. Deɛ mepɛ sɛ mehu sɛ, deɛ ɛdi nkan, Akwadaa no firi mu no, barima no n'abusua bɛkaa nneɛma no ho asɛm anaa? Mepaakyɛw, daabi. Nti ɛyɛ dɛn na worekɔka nneɛma no ho asɛm? Because wo ba na barima no ne no awoɔ, ɛna akwadaa no afiri mu. Nneɛma no yɛde gu hɔ. Nti mente me ho ase deɛ nti akɔbisaa barima no sɛ akwadaa no ho nneɛma no yɛreyɛ no dɛn? Ɛhɔ mente aseɛ. Sɛ ma Sɛ nka ma memmusa no, so ɔno ara na ɛkɔtotɔeɛ? Dabi, ɔkɔtotɔe de maa no. So ɔte aseɛ? Ɔkɔtotɔ de maa no sɛ yɛmfa nyɛ akwadaa no. Nti sɛ akwadaa no afiri mu a, nneɛma no deɛ, yɛnka ho asɛm. Barima no ne n'abusua ntumi mmɛka nkyerɛ wo sɛ akwadaa no afiri mu nti nneɛma no, momfa yɛ adeɛ mma yɛn because me na mede sika maa mo kɔtɔeɛ. Akwadaa firi mu a, nneɛma no deɛ sɛ ɔbaa no, ɛgu hɔ. Na ma mepaakyɛw o, na wɔkaa sɛ mentɔn no nso ɛ. Sɛ wo na wokɔbisaa ne ho asɛm, nti deɛn na ɔbɛka? Ɔno wode nneɛma no ma no, ɔde yɛ dɛn? Wɔyɛ bɛrima. Ebi koraa no a sɛ ɔkɔ, wa, wɔnware wo ba yi biom koraa no, na ɔkɔware foforɔ a, na ɔne ɔbaa no nyɛ mu a, ɔbaa no wɔmfa nneɛma a wei totɔeɛ mfa nyɛ ne ba. Ma mepaakyɛw, abarimaa no, wɔ, wɔ, wɔde bɛka kyerɛ no sɛ. Wɔbɛka akyerɛ me ba no sɛ nnoɔma no a wɔtotɔ de brɛ no no, wɔsan wo bio mu koraa no a, ɛyɛ nnoɔma no na wɔde ayɛ dɛ, wɔde Dabi, ayɛ ɔse ne ba. abarimaa no wɔbɛka sɛ wɔnkae. W'adwene na ɛde ama no. Me na m'adwene kyerɛ me saa. Good, dabi, w'adwene na ɛde ama no. Ebia na ɛnni ne tirim. Wɔ, wɔmfa nneɛma no nyɛ hwee. Ɛno nti na wo nso wokɔbisaa no ho asɛm no, ɔkaa sɛ tɔn no. Because mo kukuru brɛ no a, ɛdeɛn na wɔde reyɛ? Wontumi mfa nkɔkyɛ, wontumi mfa mma obiara, nti onim deɛ ɔde reyɛ. Na sɛ mo nso mompɛ deɛ a, neɛ tɔn ara na mobɛtɔ. Maame, sɛ wote deɛ mereka yi ase a, ayi, ɛ, bio, wote deɛ mereka yi ase? Wo ba no, wo nua baa no, wawo. Aberanteɛ na ɛtotɔɔ nneɛma. Ɔtɔɔ nneɛma no because ɔne no na nyinsɛeɛ. Maame, Ɛna akwadaa no afiri mu. mete wo ase. Akwadaa no firi mu a, nneɛma no deɛ, ɛnyɛ wɔn dea. Momfa ngu hɔ. Maame, mete wo ase saa. Ɔn sɛ ne nkasɛɛ no ɔka asɛm bi sɛ ɔmo kɔ kurom hɔ no a asɛm bi ebesi biara ɔmo ba ɔmo bɛbɔ yɛ amaneɛ. Me nua baako wɔ fie, ɔno ne bɛɛma ketewa ɔwɔ mu. Ansa na yɛɛbɛte biribi a sɛ yɛɛtu ho anamɔn no, agye sɛ ɔno adi kan ayɛ sɛ ɛpem no a, ɛkyere no so a na ɔde abɛto yɛn anim. Ɛba saa nso a yɛn nso yɛhunu deɛ yɛnyɛ. Nti sɛ nka ɛbaeɛ na nka wɔka kyerɛɛ sɛ wɔde nneɛma no rekɔ a, Nka yɛn nkwadaa adwene a yɛwɔ no, nka yɛde bɛma no. Ɛna deɛ ɛtɔ so bio, ɔde nneɛma no kɔ, ne sista hunu no ɛkwan mu. Me maame no nua kumaa hunu no ɔkwan mu. Ɔfrɛ no frɛ no frɛ no frɛ no sɛ wɔtie o sɛ wɔantie o, obi anim. So nti wɔn bɛhyiaeɛ no a na nka yɛbɛka asɛm no. Mpanimfoɔ no kyerɛ sɛ nneɛma no deɛ ne nka nni kwan sɛ wɔde ɛdɛn ɛde kɔ. Nti ɔkɔbɔɔ ne sista no amaneɛ no, ɛgyinaa so maa ne sista no kora didi maame no atɛm. Sɛ nneɛma no a ɔde akɔ no deɛ wanyɛ dɛn? Wanyɛ no yie. Enti sɛ anka ɔbɔ yɛn amaneɛ a, anka yɛn nso yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtu ho anammɔn. But wanka ankyerɛ yɛn. Anka nneɛma deɛ wode kɔ sɛn? Na wasoa nneɛma dɛsɛdɛsɛdɛsɛ. So ɔno ɔka kyerɛ wo sɛ tɔn a, ɔno ɔnim deɛ ɔde reyɛ. Ɔno deɛ ɔnim sɛ watotɔ akora no afiri mu. Ɔnaa da bi abɛbisa, nyɛ agyapadeɛ. Na anaa na wodi yaw, yawdeɛ bi wɔ mu nti ɛmaa wofaa nneɛma no kɔeɛ anaa? Me na maa ɔkaa sɛ mentɔn no ɛna maa me me nso meyɛe awo mete. Ɛnyɛ wɔn na edi nkan kɔfa baeɛ owu na akɔfa wɔn asɛm baeɛ wɔn nnim deɛ ɔde yɛ nti na ɔse tɔn because wɔmfa saa akora nneɛma no mfa nyɛ hwee na mekyerɛ no ɔkɔware foforɔ koraa na ne yere nyinsɛn a ɔbaa korɔ no saa nneɛma no ɔmpɛ nti ɔde yɛ dɛn nti ɛneɛ mo nso mompa ɛneɛ montɔn nti na maa ne kaa saa asɛm no de kyerɛ wɔn. Paapa, mebisa sɛ, sesei ɛɛm 400 Ghana cedis a ɔde som no no, esua ɛ sɛn na mosusu sɛ ɛɛm ɔ ɔ nkoa nyɛ no ma mo a mo bo bɛtɔ mo yam? Ok, maame meda ase. Ɛɛ me menim ankasa mu deɛ mentumi ntwa boɔ ma bɛrima no. Ɔbaa no a ɔkɔɔ ne kwan no ankasa mu wɔ ha. Wonim kasa. Maame, sɛn? Maame metua me brɛ, nkurɔfoɔ foforɔ nso te akyire. Nti na me menfa wɔn nso, wɔn nso kwan wa. Sɛn? Onya nwene ho nwie. Nti ɔbɛdwene ho. Nti ɔdwene ho wie a, na yɛahwɛ na ɛm yɛne no yɛhunu. Sɛn? 400 cedis. Wo se wo ne ne tena 3 years. Meboa? Mm. Nti 400 cedis so a, sɛn na wosusu sɛ ɔde ma wɔ abobɛtɔ yam? Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM, Ezra TV. Wo bra a, ɔno da so pɛ no. Na wɔpɛ no korɔ ɔno no ɔnyɛ adeɛ a ɔno aberanteɛ wei na bus deɛ akɔ akɔsie. Hmm? Eh, na bɛrima yi wanyɛ bɔne. Na bɛrima yi wanyɛ anaa maame nka wo ka biribi. Mepaakyɛw, abɛɛmaa no paa deɛ, ɛnhia mma sɛ wɔbɛba me fie hɔ bio. Kyerɛ aseɛ, ɛnhia mma sɛ ɔbɛbɔ fie hɔ bio. Ae, sɛ ebia ɔne wo ba no bɛtena bio. Ah, wo se ɛnhia mma sɛ ɔbɛbɔ fie hɔ bio, sɛ ebia ɔne wo ba no bɛtena bio. Dabi, dabi, dabi. Me, ɛno koraa no, mennye nni sɛ ɔno koraa, ɔne n'abusua no, ɔmma mu, ne, ne brothers koraa, nka wɔn nte aseɛ. Metie o. Wonhunu ama wɔnhunu nea wɔnka ne. Maame ka gu mu. Ka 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 gu fidie no ma me efiri. Efiri bɛɛ ɛkyi wukuada woyɛ bɛ na naawɔtwe mmiɛnsa 1.2 2.2. Maame 2.2 na ɔde abrɛ no ɔne ne ni hɔ bi maame lɛ ma yɛn kasa mo nkyerɛw nyame adɔm ɔkɔ awoɔ soɔ no wonya wo ba. Sesei yɛse wɔmpɛ biribi mpata no, wɔmpata no no nso wɔnsan nhwɛ no saa te sɛ daabi ti da bia wɔmmɔ no akɔnhoma, wɔne no agyae, wɔyɛ ne ho adeɛ. Daabi. Maame dabi mbusu ti ɔyɛ ne ho adeɛ. Daabi. Wanyɛ ne ho adeɛ. Ɛyɛ mpena twe. Ɛna wɔn hwee yɛ. Ɛna sesei wɔn ɛ akora no afiri wɔn ntɛm atete. Wɔn nni hɔ biem. Mate ma. Sɛ nka wɔwoe. Ɛna akora no wɔ no wɔn fɛ sika ma. Na wɔagyae baatan ne akora no ato no so a. Mate. Yɛne ne de. Mate. Na sesei akora no afiri mu. Mate Wɔne ma. ne nni hwee yɛ biem. Mate. Ɔbɛfa ano no na ɔsua adwuma. Enti wɔmpɛ biribi mpata no wɔn odu na Mate. ɔnkɔtoa na n'adwuma no so. Na Mate ma. ɔnwie na ɔnya ne daakye. Mate ma. Ɔntumi mmɔ no akɔnhoma no bia. Mate. Nyame Mate. adom nso yɛanyɛ no operation, ɔnni yadeɛ, wannya yadeɛ biara, ne ho sɔnn sɛ Mate ma. aborɔbɛ, Mate. wada ama yɛnka sum no ho asɛm na Mate. ɔnya bi nkɔ nkɔsua no adwuma. Mate ma. Nyame nhyira wo. Nti yɛba nti dwene ho. Aba aba abɛdi nkɔmmɔ na yɛhunu neɛ ɛkɔɔ so. Hello. Hello. Otwum, mema wo ha o. Yeah, ɛna o Na maame. apɔmu te sɛn? Mepaakyɛw bɔkɔɔ na mo nso ɛ? Nyame adom yɛn ho yɛ papa. Twum wobɛtumi abɔ yɛn mu kakra? Ah maame, memfa mfiri ahyɛaseɛ no mmɛsi Mepaakyɛw fɛfiri mmra anaa? ahyɛaseɛ no ma me. Aha, maame, wei deɛ ɔdaworo ma. Abaayɛ mekɔ me ne ne master a ɔsua adwuma wɔ ne nkyɛn yɛ free paa so wahu. Enti da bi abaa na mekɔ kɔtenatena wɔn adwuma mu ɔsua tia. Enti mekɔtena hɔnom a mehwɛ the way a wɔn nyinaa si de yɛ adwuma no a wɔte hɔnom nso ɔno na ɛyɛ wɔn nyinaa panin a wɔte hɔ. Enti me me hu yɛ na mbusa no masan sɛ ada ako deɛ na ha ne nti na ɛba a wɔtetete hɔnom saa na wɔse hmm ɛyɛ nsɛm bebree na mese adɛn ana maame ne ba bɛkyerɛ m sɛ ɛɛ ne masa ne kyerɛ m akyerɛ m sɛ ɛso ɔbɛ adwuma koraa na ɔnya sika mfa mbɛ adwuma ɔho ɛna ɛnɛ wiase no me me mma mabɛn ma adwene a medwene ne sɛ sɛ abaayɛ sɛ meka sɛ mɛboa no ebi a mema ne sika koraa sɛ ɔmfa ntɔ aduane ni a maafoɔ no mi bɛka sɛ ebi a sɛ bi mpɛrɛ aduasa magye mi ɔho nti ɛna saa adeɛ ama me mempɛ ne wɔ adeɛ sɛ ɔbɛte ase a nti mede ɛka asɛm too n'anim a ɔte aseɛ no. Ɔkɔsusu ho kyerɛ sista bi. Wahu? Nti anano anumere bi meretwam na woman no frɛ me sɛ Akoosu de asɛm bi aba abɛto n'anim na ɔpɛ sɛ nka ɔbisa me sɛ ɛyɛ nokorɛ a na mese mpakyɛ ɔde asɛm ano ɔno kyerɛkyerɛ mu sɛ Akoosu se maba abɛpɛ no na ɛɛm asɛm wɔ hɔ na mese okay. Nti ɛna ɔkyerɛ mu sɛ seesei akwadaa no baabi a ɔte no ɛhɔ no wɔn ha adwene nti no ka ɛbɛyɛ a menkɔ nkɔma no memma ne sika no nkɔyɛ ne family planning no ɔno koraa no a wɔwale no ɔte ne kunu nkyɛn no koraa akɔ akɔhyɛ mfie nsia deɛ wahu ana mɛsɛ yuo mate kafla nti mema woman ne sika ɛsɛ ɔmfa nyɛ dɛn ɛnkɔyɛ ade no na tɛn deɛ na wɔkɔ akɔyɛ ama no wɔ sɛ wɔkɔhyɛ no paneɛ deɛ no bi a Ebia na n'abusuafoɔ no akɔkyɛke akɔhu sɛ ebia ɔkɔyɛ family planning na akɔfa nsɛm bebree aba nti, 3 months deɛ, ana ɛyɛ dɛn? Ɔkɔ akɔyɛ no. Ana mese okay, ɛno ne sika yɛ sɛn? Na ɔsɛ ɛno ne yɛ 5 cedis. Nti, sɛbi mbrɛ de asɛ sɛ ɔkɔ na sɛ ɔkɔyi wokɔyi folder 15 cedis na wobɔ 3 months paneɛ 5 cedis, ɛnyɛ 20 Ghana, memmɔ mu 50 cedis. Ada no a mede sika no kɔma wo no anum mmerɛ mekɔ wokɔbusa no, woma no sɛ na ɔyɛ adeɛ nti wanya ho ankɔ adeɛ kye a wɔbɛkɔ. Ana mede me saa kɔɔ nom no ade kye kɔbusa no na wɔso wɔn akɔyɛ. Nti me de menim family planning ho nsusuiɛ bi sɛ ebi akɔyɛ korɔ yɛma wo kaade ketewa bi. Nti meba wɔn adwuma mu hɔ na me ne wɔn di nkɔmmɔ na wɔn ka sɛ ei ɛsei deɛ sɛ wɔne akɔɔ so na ɛsɛ sɛ ɔnam sɛ ane o. Ana ana mese mama ne sika koraa sɛ ɔmfa nkɔyɛ sei ne sei ne sei ne sei. Ana ɔmo se wakɔ akɔyɛ deɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a gyidie bɛyɛ adwuma no nti no menkɔ na menkɔgye menkɔhwɛ kaade no so. Ɔmo de kaade bi kaa ne ho a na kyerɛ sɛ wakɔ akɔyɛ. Mekɔ sista no a mede sika no maa no hɔ a sista no se kaade no afra ne nneɛma wɔnhunu nti wɔbɛhwehwɛ adeɛ kye a memmra. Adeɛ kye mekɔyɛ a wɔsɛ ɔyɛ ne kunu aduane ɛno nso nso a fa wo nti adeɛ kye bio na mesaa kɔɔ hɔnom sɛ mekɔ akɔbusa no. Mekɔɛ a wɔse time no so a ɔbɛba ayɛ dɛn obenya obehunu de akɔ akɔyɛ akɔ ama abaayewa no de akɔ akɔ wɔ foforɔ. Ɛna ɛna meba abaayewa no so nti mefrɛ no ɛna mebaa na mesi ako seesei no wosua adwuma na me nso nso meyɛ dɛ meboaboa me ho aba bɛkɔ sukuu nti no me ne wo tena no sɛ mpɛ sɛ nyinsɛn bɛba ntɛm nti no ɛna ɛyɛ dɛn mema wakɔbɔ ho ban sɛ deɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi asua wɔ adwuma na me nso makɔ me sukuu. Na maame mebusaa abaayewa yi mprɛ 8 sɛ akoo akɔ akɔyɛ family planning no, wɔde su ana ɛbrabra soɔ sɛ wakɔ akɔyɛ na me mengye ne ni. Sɛ me ne no daeɛ first month no mu a na ɔnyemyɛ. Anti me ne ɔbaa di nkan tenatɛn ɛna ankɔ yi na ɔno ne yɛ na mbɛfa awoɔ nti menim the way a ɔbaa nyem a ɛsiteɛ. Ah, nti me anam sɛ ako the way a mesi bi hu no deɛ mehu sɛ ɔnyem. Nti no, na makɔ akɔtɔ test aba abɛto hɔ sɛ ɔntɛste ɛma me hwɛ. Bɛse, Nyame anom nokorɛ ni, girl no dwane gyaa test no hɔ kɔɛ sɛ ɔnyem, nti ɔntɛste biribiara. Nti, ɛwɔ mu na ɔde bɛtoo m'anim sɛ ne nku asa. Ana mekɔtɔɔ nku ma no sɛ agya, wo ne ɔbaa te a, ɛwɔ sɛ wosiesie no ma ne ho yɛ fɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi hu sɛ wo girl na ɛkɔ yi anaa wo yere na ɛkɔ yi a, yɛnkɔbɔ odin bɔne. Nti, me yam fam deɛ mede sika ma no tɔ aduane di. Na wei na me deɛ sɛ menim sɛ ebia wɔnyem mete baabi nti me kɔtɔ nku ne baeɛ no wɔbaa na wɔde eh, dɔkta koodi wa nku bi a wɔtontɔn no wɔ elia mu hanom de konko bi na ɔba bɛmia bi agu mu ne sula a metotɔeɛ no na ɔbɛmia nku no agu mu na ɔde kɔnam sɛ ago na ade ne nku yi ho sesa nkɔ wɔ dɛm hɔnom na nkɔ yuzu na ha na wodwale a wɔba bɛsɛre nku no. Ana wɔyɛ a wɔsɛ meba meba nti yɛ na mesesa kɔma sista na ɔkɔyɛ me family planning sɛ wɔnyi nsi no akoba a wɔde ama no na na mekɔ adwuma wɔ Kumase nti meyɛ mekɔbusa mekɔɔ Kumase no baeɛ na mebusa mekɔtwa bɛyɛ na ɔhwe mebaeɛ na mebusa sista no sɛ nku no wɔde maa no wɔsɛ ako still na ɔbɛuse no anam sɛ ei ne nku mpo na metɔ maa wo a wɔantumi amfa ankɔsi wo dɛm anyi so ɛna mekɔtɔ ataade ma no sɛ bɛyɛ manso nti na mempɛ sɛ the way a na ɔsi bi te hɔnom dindin no ɛkɔ akɔfa sɛm aba nti no menkɔka nkyerɛ no sɛ ebia me nnɛ gyae na ebia saa akɔyɛ west koraa nti no na mede ne sika ma no saa nkakrakra nti so mmerɛ bi no na nneɛma mu ayɛ den ɛna megyaa no sɛ kakra sɛ mede menim so ɔnyɛ nti makɔ adwuma mmerɛ bi makɔ adwuma meba ɛyɛ last year no mu hɔ Mebaeɛ na meduruu fie a, me maame se ɛɛ Akoosu ne ante na ɔne ne te ne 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 nnamfofoɔ no aba me hɔ sɛ. Ako akoosu nyam. Na me sɛ ah akoosu nyam sɛ sɛ. Ɛyɛɛ me naa kakra nti me deɛ manhyɛ da anyɛ yi na mekɔɔ fie kɔdwale nti na mate no huhuhu wɔ kuro no mu nti ɛyɛɛ no me papa kaa sɛ wɔn de bɛto n'anim sɛ wɔn ba abɛgye mu ayɛ nti wɔn ama na mea mekɔɔ akoosu nante no hɔ. Mekɔɔɛ na mekɔkyerɛ mu sɛdeɛ meka kyerɛ wo yi ara wɔ fon so sɛ memaa ne sika sɛ ɔnkɔyɛ wei na wankɔ ankɔyɛ na ɛkɔfaa saa asɛm no baeɛ. Ɛna ɔsɛ a wɔn ate koraa ne woman no a wɔdii saa sika no ɔne no kyɛɛ saa sika no diiɛ no akɔ so. Wahu? Enti sei ne sei ne sei na aba nti wo deɛ meyɛ no dɛn na mese maame me me ɔbaa na ɛwoo me nti mentumi nyɛ dɛn ndi nan sɛ ebi a nyɛ me anaasɛ sei but wama no akyɛ dodo. Wahu? Enti woman no kaa sɛ mema ne sika no de sɛ wɔnni kaade ne nkorɔ mapɛnfoɔ insurance ne nkorɔ no mema ne sika no nkɔ ebi na mebusaeɛ na se sesei no yɛse scan no ɔkɔtwa no yɛ 60 cedis na ɛyɛ insurance no nso nso yɛ sɛ 30 cedis o sɛ sɛ nti mema ɔmo 200 cedis ɛna ɔmo de kɔe. Wakɔyɛ biribiara aba n'anummerɛ ɛna maame no ɛkaa sɛ meyɛɛ sɛ mekɔ akɔgye mmuaeɛ wɔ mekɔɛ a ne yɛse akɔɔsu ne maame aba abɛgye book no a ɛne scan no ɔkɔtwaeɛ no a ɔbaeɛ wɔn adeɛ kyɛn wɔde bɛkɔ hospital no wɔn wɔn akɔ akɔgye afiri akɔɔsu ne maame no akɔ akɔ deɛ ɔte hɔ nom no wakɔ akɔgye afiri hɔ ɛde ko ɛde aba abaayewa no afiri hɔ de no kɔ kusi ase ti mefiri hɔ nom na meba na sɛ na maame no nso aba me me baabi a me maame mo no bɛbɔ ho amaneɛ sɛ wabɛyi akɔɔsu afiri hanom na mehyia no na meka kyerɛ no sɛ maame wo sese adɛn nti na wabɛyi akɔɔsu afiri ha because ɔno ɔmo na atena so nti adɛn nti na wabɛyi no afiri ha ɔka kyerɛ no sɛ nsɛm a wɔtete no nyɛ yɛse ne hwɛ mu koraa no nkɔ yi nti ɔbaa bɛyi no afiri ha na mese na baabi na wode ne nkɔ no ɛhɔ nom wogye di sɛ wobɛtumi ahwɛ ne yie deɛ ana ɔse a wate nti wagye ɛyi no nsesa ɛkaeɛ ne ɛyi no saa ɛyi no bu insurance ne ne scan na ɔkɔtwaeɛ ne nyinaa de kɔɔ nti bɛa na mfrɛ mu sɛ sɛ adɛn na maame no koraa ebi koraa na nsesa no ebi a mede bɛma no koraa sɛ ebi a ɔmfa nyɛ ne ɛyi kan sɛ time a wakɔsɛe no no ɔmfa ntɔ biribi anaasɛ sie no akɔgye sika no de kɔ maame no sɛ sika no wɔ no a na yɛ sɛ akɔyɛ dɛ no maame mentumi nkɔ kasa kasa bɔne bi ntia no na yɛ dɛ bitwaa soɔ ɛdii nnɛ nan mede ne sika ma no everyday biara week biara mede ne sika ma no nti maame no ɛyɛ wɔn kɔɔ hospital na wɔn kɔyɛ na yɛ sɛ afei sɛ wɔn kɔtwa scan no baa yɛ siili ano wɔntumi mbie so nhwɛ nti wɔn de kɔɔ hospital ɔbaa yɛ na wɔn bebie na yɛ sɛ maame sɛ 27 weeks sɛ sɛn na yɛ sɛ aka sɛn aka sɛ 2 months sɛ sɛn na ɔbaa bɛwɔ 7 months mu na nyinsɛn no wɔ wate ase na yɛ sɛ hwan na wode bɛrima bɛn paa na nyame anim nokure nka ade nyinsɛn adi 7 months bɛto n'anim anka ɔbɛgyeɛ tɔho bɛgye mehwɛ no nti 2 months na aka a mede boaboa me ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa animguaseɛ bi mbrɛ me ne m'abusua. Nti me sister panin wɔ hɔ na mede kɔtoo n'anim sɛ wawo pɛn nti no seesei no deɛ nneɛma na ɛbɛboa sɛ ɛbɛtotɔ de ahwɛ akwadaa no na ɔse seesei no deɛ ei nneɛma boa yɛ dunu wɔn kuro yi ara nso na ɛde akɔɔsu kɔ hospital nti mede sika no kɔma no a na ɔde totɔ nneɛma no nkakrakra nti sika no ɛwɔ sɛ deɛ ɛbɛkɔ abaayewa akwadaa no nneɛma totɔ no mu dɔɔso sene deɛ ɔde bɛtɔ aduane nti mema ne sika ma ne tɔ aduane di alright na mema ne sika nso nso ma ne deɛ de ɛtotɔ ne ho nneɛma egu hɔ na fofi anto ata nyamboa na kyerɛ sɛ 27 December mu hɔnom na na wɔbɛwɔ ana sɛ week bɛtɔ so nti wɔwo sɛ 4 days ɛbɛtɔ so na wɔwo ayi mu hɔnom wɔwo first January ɛyɛ this year na wɔwoeɛ no nurse ni ne recording nyinaa wɔn so sɛ phone ɛyɛ na akwadaa no na first 3 months no na yɛ sɛ wɔ ɛyi wɔde nyinsɛn no asiesie na sɛ wɔde biribi abobɔ ne mu ama nsuo bi abɛtaa akwadaa no nti ama akwadaa no ntumi amfɔɔ mu yie nti na ama ne hwene no koraa no na tokuro no nhyɛ da nti na ne mframa wɔ fam sɛ nsuo bi afa ne hwene no mu kɔ ne mu nti na ma ɔntumi nti wɔlusu oxygen ne ma ɔwuiɛ wɔho nti hospital base no meyɛ mekɔ me ne nua bɛrima bi na di akyire na ɛkɔsie akwadaa no yɛɛ biribiara nti me saa return ne ba hospital mu hɔ sɛ nka me ba bɛtua sika agya ne ho ɔden ana nka mayi no abɛhwee na na menim na nɛɛsefoɔ no ka kyerɛ me sɛ maame no deɛ ɔm bɛyi no a kyerɛ den 6 hours ansa na yɛ sɛ mesese a na yɛ sɛ bɛyɛ 1 mu hɔ nam kɔɛ na yɛ sɛ bɛyɛ sɛ 6 sɛ sɛ ansa na ɔma yi no nti ɛbɔɔ 6 nam saa kɔɔ na mefrɛ ne nua no. Na ne nua no nso ɔnni hospital na mefrɛɛ ne maame na ne maame de maa nurse no na ɔkaa ka no kyerɛ me meyii sika kɔtua ka na mede no bae. Nti meyɛɛ no na aka me nsam 100 cedis. Ɛna me so ɔbaa a wawo a ɔyam ekuro deɛ mentumi nhwɛ hɔ sɛ kɔda kɔm sɛ bi a matuatua hospital base nti no mede sika no ɛto me ho sɛ mede kɔ akɔdidi me laase aka ɛna meda no maa wɔn. Adeɛ kyeeɛ mekɔɔ kusia so kɔda a wɔn a me wɔn kɔgyaa maa mekɔsi akwadaa no nyinaa ase na mekɔɔ fie ɔkɔkyea me ne me sista. Nti adeɛ kyee fiada na mekɔɔ kuu bi nso nso kɔɔfoɔ da bi ade kɔmpene ba sɛ ɛresɛe nti no ɛwɔ sɛ mekɔteɛ. Nti efiada no na mefrɛ wɔn anɔpa sɛ merekɔ afuom aba nti meba a mɛba hɔ. Maame Nyame anim nokorɛ ni mekɔɔɛ ɛbɔɔ bɛyɛ five mu a kookoo no mantumi ante anwie. Adeɛ kyee Memeneda mefrɛ wɔn anɔpa obiara amfa. Mefiri afuom baa fie ada no mefrɛ wɔn anwummerɛ. Adeɛ kyee Memeneda anɔpa mefrɛ wɔn obiara amfa. Nti adeɛ kyeeɛ a mewɔ afuom hɔ atoa kookoo no teɛ no ara ɛbɔɔ bɛyɛ 11:38 ɛna mehuu sɛ maame no afrɛ me na mese maame mefrɛɛ mo na obiara antumi amfa. Ɛna ɔse ah akoosu ho yɛ na seesei akoosu meyɛ no dɛn? Ɛna mese maame asɛm a woreka yi deɛ mente mente aseɛ papa na ɛdeɛn a? Ɛna menhwɛ ɛna musa no sɛ adɛn menhwɛ ne nam hɔ nti meyɛɛ sɛdeɛ sɛ ɛhwɛɛ no deɛ bɛrima bɛyɛ bia 2 months o ana mede hwɛ akwadaa no ɛkɔpem sɛ wɔde wo yei na maame wɔn frɛ me wɔn busaa me sɛ mɛwale akwadaa no na mese menwale no. Adeɛ kyee Kwasiada no n'anum mmerɛ na wɔn de nneɛma no a me sista no totɔɛ no sɛ wɔn kɔfaa ne hɔ nti na wɔn de nneɛma no akɔsi fie. Wɔn amma obiara amanneɛ. Wɔn sɛ wɔn kɔɛ me mewɔ faase ketewa bi na ɛwɔ hɔ na wɔn bɔɔ no amanneɛ ɛna wɔn de nneɛma no kɔɛ. Nti ɛyɛɛ me naa kakra na mefrɛ wɔn fon sɛ adɛn nti na wɔn de nneɛma no aba. Ɛna wɔn se first day no ɛyi no yɛka no second day no a yɛbaa hɔ no me meka kyerɛ ɛyi me me ne me sister no ka kyerɛ no sɛ wɔn ntɔn nneɛma. Me sɛ mo busaa yɛn sɛ nneɛma no sɛ momfa ma yɛn kɔ a na anam se daabi na nneɛma no deɛ yɛmfa nyɛ hwee nti no sɛ mobɛnya obi ama no atɔ a ti asɛm no nti no sɛ yɛkaa sɛ wobɛnya obi ama no atɔ no deɛ ɛneɛ wɔ sɛ ɔmde nneɛma no bra. Ɛna ne sister no frɛ me daa me mene da no anum mmerɛ busaa me sɛ asɛm bɛn na asɛm bɛn na asɛm a wɔde ma ne maame ebusaa me sɛ me mɛwade akoosu no deɛ na meyɛ akoosu no deɛ ma na meka kyerɛ no sɛ akoosu no last time a wo bɛfa ne de no kɔɔ hospital wo me ba bɛgya mo kwan ma no akɔ asɛm a wo bie w'ano aka kyerɛ me sɛ akoosu a wagye ni a yɛmfa no nyɛ hwee no ana me makɔ akɔfa no me na mepɛ nti mafa Wɔn no na deɛ kaeɛ. Me nua abaayewa bi menim ne din abaayewa tietia bi te sɛ akoosu naa. Ɔsi ɔsɛ ɔno akoosu a no wagyimi a yɛmfa no nyɛ hwee no ne na apɛ. Yɛmfa no nyɛ hwee na sɛbi mpɛlɛ biasa ɛyi ɛyi Bible ɛyi ɛyi kan sɛ Jesus Christ bɛɛ wiase wɔsa adam sɛ agyimi wɔsa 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 ayaleɛ bebree bɛ agyimi yɛnya no aduro ne nti sɛbi mpɛlɛ biasa nti ne nua bɛrima no ɔte hɔ na ɔkɔ wale ɔbaa wagyimi anka ɔbɛma no awale no. Yɛ ɛ akoosu nua na ɛkaa saa asɛm no. Mpaatwo an. Na ne nua no yɛfrɛ no sɛn? Ne nua no ɔno na de ɛyi sɛ ɛka sɛ second day no maame no bɛgyee no firi hɔnom na adeɛ kyee maame no kaa sɛ ɔde no kɔ hospital wanhu no ɔno na ɛbɛfaa no de no kɔɔ Maame hospital. ɛyɛ hwan? Wɔse second day no wokaa sɛ ɔbɛba abɛfa no akɔ hospital no a wantumi no saa ɛyi ɔbaa no na ɛbɛfaa no kɔe. Na saa dɔkta mu hɔ no a wɔreka no, Ne mekɔ nua a. no saa ɔba baa no yɛfrɛ no sɛn? Julie. Julie. Julie na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ wo anaa? Ɔse Julie Asɛm na ɛka ɔno kyerɛɛ no ɛna wanka yi. sɛ mentwa Ɔse ntorɔ da Julie na na ɛka. wɔn yɛ mpanimfoɔ nam sɛ mentwa ntorɔ nkyerɛ no da. Wɔso wagyimi yɛfa yɛde ne yɛ hwee nyɛ yie na mɛma kɔfa no asɛm a ne nua no kaeɛ no ɔfa wɔn frɛ no na ɔmusa no ɔfa ɔfa apia store no anim hɔ no wɔn si yɛfa street no hɔ yɛ hɔ ana ɔkaa saa asɛm no kyerɛ me ɛhye me paa na meka kyerɛ no sɛ wo nua adɛn nti na wokɔka saa asɛm no akyerɛ me saa. Nti mede hyɛɛ me tirim na meka ama no tum manka ho asɛm nti Nyame mfa saa ma wafirim akwadaa no a ɔbɛka abom no afiri hɔnom a ɔbaa deɛ sɛde sɛbi mprɛ deɛ sɛ menim sɛ ka ɔbaa deɛ nka ayɛ a 3 months na nka ne yam kura wu obɛtumi aba abɛsua n'adwuma na nka me nso nso makɔ akɔpɛ bɛlɛ bi abɔ so ate ase na mebɛgye wo si hɔnom sɛ ebia mekɔ sukuu aba na mekɔ wie na mantumi ama mɛwale a na ɛno nso nso akɔ akɔyɛ asɛm so nti mehwɛ no last last week mesɛnde ne sika kɔɛ. This week na memfa ne sika nkɔɛ. Last week wo sɛnde sɛn? Mesɛnde 50 Ghana maame 50 Ghana. Okay. Ɛna maame this week yi na adwuma mu nyɛ menni sika na meyale menni sika nti no memfa sika no bi nkɔɛ so wahu nti mewɔ hɔ naa na. Me ne me wɔfa nom adi nkan kɔ that day no a wɔn de nneɛma no baeɛ no ade kyee na me kɔɔ ne maame baako bi wɔnya me sister no korɔ ɔbɛbo no sɛ adɛn a me sister no gyina me akyi na me didi nsɛmfo kyerɛ wɔn ana me wɔfa ɛyɛ meyɛ abusua panyin ɔkaa sɛ saa asɛm wei deɛ yɛbaeɛ no amfa ntɔkwa na ɛbaeɛ nti wɔn de ntɔkwa ɛba deɛ ne yɛnkɔ nti ma me nkɔ osiesie a nti me me meyɛɛ m'adwene sɛ neɛ saa deɛ ma memfrɛ ne nua bɛrima no wɔn a na wɔn defend me no sɛ ɛɛm mepɛ sɛ anka mepɛ biribi de pata akuu sɛ agya yɛnyi no adi mfiri adwuma mu na ɔmbɛsua n'adwuma na menyɛ yi nti ɛna mekaa sɛ 4 million ɛna seesei no aka wɔ me ho a nka mepɛ sɛ nka mede ba no ɔne n'abusuafoɔ ɛndwendwene ho hwɛ sɛbi mprɛ 30 sɛ nka maa me nka sika no so a sɛ nka ɔsɛ nka afrɛ me bɔ ma me na obiara mfrɛ me kɔpem sɛ ɔmde baa hɔ yi. Okay, me meda ase papaapa. Na ɛberɛ a wohyia um, um, wohu Akosua na wohu sɛ asɛ ne tebea no mu no wayɛ din wɔ mmɔbɔ ne ade no, eh, mepakye wo, wobisa ne age? Mepaakyɛw, that time no deɛ mambusa. Wamisa age no, meda ase. Na mepakye wo, na wose wokɔ school, um, asɔfodie school, um, poly, uh, university, anaa he? Mepaakyɛw, mawie SS, afei na nka mebɛtoa so. Wobɛtoa so akɔ university? Batran. Okay, meda ase paa. Ɛberɛ a wofaa no no na ɔwɔ 15 years, na wonim sɛ ɔyɛ under age? Mepaakyɛw, um, ne mekɔɔ ne fada hɔ nom, ne fada baako no deɛ na ɔmo ne ne te wɔ dwoa ase yi no. Mekɔɔ na yɛso akɔ akɔyɛ ID card no bi last year. Nti no, last year na mefaa no. Last year na mefaa no nti obi a ɔwɔ 15 years maame obesi daa yɛ ID card. Ah, last year ya na motwe mpena? Mepaakyɛw. Ah, wɔse wɔ ne dabi mempɛ sɛ mɛka. Akosua wo se wo ne ne tena mfie sɛn? Mepaakyɛw fa no bɛn microphone no. December yɛ mu na menya one year metu firi baabi a meteɛ no bɛtena hɔ ansa na mebɛfa no. Akosua me sɛ bisa wo biem mempɛ mempɛ wo master ɛyi wo madam yɛ a wosua adwuma wɔ ne hɔ wonim wonim bere a wokaa sɛ kɔyɛ family planning ɛne ade nti nnɛ yi sɛ yɛfrɛ wo madam a ɔbɛka nokorɛ ɛde akyerɛ yɛn sɛ 3 years ago ɛna ayi otwim ka kyerɛ sɛ ɔnkɔyɛ family planning a ɔbɛka sɛ yɛ last year nso a ɔbɛka. Wo ne otwim ɛtwe mpena efie sɛn ni because wo madam bɛka nti ɛyɛ last year nhwɛ mu sɛ last year wo madam bɛka 3 years ago a wo madam bɛka nokorɛ nti bere a mete ha yi mepakyɛ ɔka nokorɛ wo ne no twe mpena mfie sɛn? Ɔtwe 3 years. Wo ne no twe mpena 3 years ne ɛ adwuma no wo na ayɛ chief wo wokɔ mu afe bɛn na akɔ adwuma no mu? Onim koraa onim. Wokɔ adwuma no mu afe bɛn na akɔ ɛ? Ebi ebi 2019 2020 21 tie sɛ wowɔ adwuma no mu no na ahu aberanteɛ no ɛnwoso ti Akosua mesrɛ wo wowɔ adwuma no mu na wohu aberanteɛ no ɛna ɛm wo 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 firi mu no na wosi woayɛ adwuma no one year, okay, adwuma no nso mu na wohu aberanteɛ no nti si dɛn na ɛyɛ 3 years? Bibisa wɔ sɛ adwuma no wosuaeɛ no wonya asan ansa wose one year ɛna mebisa mo sɛ mode mfie dodoɔ sɛn ɛna esua wie ɛna wose 3 years? Akosua, meboa anaa deɛ meka yɛ nokorɛ? Mepakyɛ kasa kɛse ma me. Okay, nti sɛ wo wonya wonya one year emu na ade hyia aberanteɛ no esi dɛn ɛna wo ne no twe mpena 3 years? Maame, mebisa wo o, wonya one year na agye adwuma no, adwuma no musua no 3 years woanwie adwuma no mu na wode hunu no esi dɛn na wo ne ne kyerɛ 3 years ni? Emmanuel Akosua mi tie yima no wohu no wo ne ne twe mpena dada ansa a wobɛsua adwuma ma me ngusu ti na adɔma nsɛ wo tiri ho a bɛgye korɔ mmahu sɛ wo kasa wo ne ne twe mpena ansa na wobɛ wobɛsua adwuma. Pacho dabi. Wosua adwuma na ahunu no ɛna adwuma no nso wosua no one year ansa a wogya yɛ wonyam bɛbɔ a mepakyɛ ohuhu mu na ne ne twe mpena ɛyi 2 years ne bɛka one year no ho anaasɛ anisoɔ maame. Aha no wahunu. Yɛ yɛyɛ too yɛyɛ too fast sɛ wobɛtwa yɛn torɔ. We are too smart and fast sɛ wobɛtwa yɛn torɔ. Nti wo ne no wotenaeɛ no mfeɛ sɛn ni? Masan ba hɔ bio. Sɛn ni? Akosua me ne wo mfeɛ sɛn ni? Ngu berɛ anim ase. Sɛn ni? One year. Meboa? Maame mebisa one year. Akosua me me brɛ one year. Mepakyɛw wo so ti. Wo ne ne kyɛ mfeɛ sɛn ni? Mekyɛ one year ni. Nti yɛ dɛn na aka kyerɛ me sɛ 3 years? Ne papa no a ɔno a ne te wa no ka kyerɛ me sɛ sɛ mede sika bi kɔma wɔn a memfa mɛkyɛrɛ wɔn na wɔn nyɛ adanseɛ na wɔn nka Bɛrima na na wo kasa. Aha. Me ne papa no a wɔn ne ɛyɛ ɛka sɛ ne ɔne ne te wa nansa na wɔbɛfa no afiri akɔ no. Wɔn koraa kaa sɛ sɛ mede sika bi kɔma baayɛ na memfa mɛkyerɛ no an na wɔnyɛ adanseɛ ma me na wɔn nka nokorɛ. Wate aseɛ? Ana. Mate aseɛ paa. Enti gyina hɔ ma me. Mepɛ sɛ mebi, Akosua, mesrɛ wo. Hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ sɛ wobɛkyɛ ase ne yɛbisa wo mfe a wo ne aberanteɛ no tenaeɛ a, ka sɛ ɔne no tenaa three years? Hwan? Mepakyɛw, hwan a? Ɛnyɛ obiara. Ok. Mode nyinsɛn no kɔkɔ ma ano no, na nyinsɛn no anya sɛn? Yɛnya abosome sɛn? Ah, ɛde asɛm koraa ni. Maame adɛn? Yɛbisa wo asɛm a womfi yɛn. Wode nyinsɛn, mode kɔtoo animu no, na nyinsɛn no anya sɛn? Na ɛnyɛ sɛn? Wonyimyɛ no, wode too n'anim ansa na um, wo ne wo maame ne wɔn a wɔaka de rekɔto abusua anim. Mpakyɛw, me ne ne mmienu yɛ. Ae, sɛ wonyinsɛn, sɛ wohu sɛ wonyem no, ebia um, otwam, menyem, um, okay, okay. Na w'abusua nso de akɔ akɔto anim. Wonyimyɛ no, wodi nkan ka kyerɛ no. Mpakyɛw, ɔhu yɛ. Dabi, wonyim yɛ no, wodi nkan bɔɔ no amaneɛ? Dabi. Adɛn na wo ne bɛrima te na wonyim na woanka ankyerɛ no? Hmm? Anaa na bɛrima foforɔ bi san wɔ hɔ bio? Mpakyɛw, dabi. Nti dabi no, wo ne bɛrima baako na ɛteɛ, ɔno na breaking wo virginity, wo na woka. Na woanyim a, adɛn na woammɔ no amaneɛ? Okay, ontumi nyi n'ano. Enti no, wɔne wo hu yɛ a, obisaa woɔ no, ɛdeɛn na woka kyerɛɛ no? Sɛ, Akosua se mahunu sɛ wonyem. Okay, ɔkaeɛ no, deɛn mmuaeɛ na ade maa no? Ɔka, ɔka kyerɛ me, obisa, ɔka kyerɛ me sɛ menyem. Aha. Ɛna wo nso wokaa sɛdeɛn? Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ. Obisaa me sɛ menya na mese ae. Saa bere na nyinsɛn no anya sɛn? Ɛno ɛyi otwum. Me wɔ wo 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 hu sɛ ɔnyem no wobisaa no wobisaa no na ɔmaa wo mmuaeɛ bɛn? Maame me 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 hu yɛ no wɔn na sɛ wɔn sɛ wɔwɔ adwuma mu hɔ a na wada so wɔn ana me frɛ ne bɛɛ fie na meyɛ Bɛdi kan bɛdi nka mabisa no mprɛ nwɔtwe na ma wɔde su abrɛbrɛ so sɛ wakɔyɛ family planning no. Nti saa first month no mu hɔ naa na ɔnyem yɛ. So wahu? Nti I think sɛ ayi mu hɔ mewɛ um, bɛɛ sɛ March mu hɔ yɛ asɛ hɔ no lie hɔ no bi. So wahu? Ana mebusaa no sɛ ako sesei no sei na mehu me ne ɔbaa di nka atena pɛn sei na mehu nti makɔtɔ test. Wo deɛ, sɛ ɔsɛ wonyem a, kɔ dwonsɔ na fa tum. Wo deɛ, me na afɛle me a, kɔyɛ no wɔ abɔntene na fa bɛkyerɛ me. Ɛna ogyaa test no da me dɛm hɔ seesei a mekasa yi, mentɔ nkwane. So wahu? Nti ɛhɔ deɛ na mo mmienu mo nyinaa bɛhunu sɛ ɔnyem, ɔno nso agye atum. Daabi, that time na ɔnye ntum. Ɛno na ɔsɔre But sɛ ɛyɛ accurate no, ɛsure sɛ wɔnyem. Wamfa, wamfa, Wan, wamfa, wan, wanyi so koraa. Dabi, dabi, dabi. Akosua de nti na wanyi so. Wɔsɔre gyaa me hɔ. Akosua deɛ nti na wanyi so. Adɛn na wanhyɛ. Me na wɔkyerɛ no, me nana ekotɔ bi na ɔde bɛyɛɛyɛ. Ɛ, wo nana, wo nana di nkan tɔɔ yɛ ansa na otwi mu kɔtɔ anaa? Nti wo nana deɛ no wohu sɛ wonyem? Wo nana deɛ no show sɛ wonyem anaa? Ae, ɔde. Ne, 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 ne nana kɔtɔɔ. Ne nana kɔtɔɔ ne deɛ no 7 months mu hɔ na ɔkɔtɔɔ ɛtest hɔ. That time na no kɔɔfo akeka ama nate sɛ wɔnyem no. Ana ɔkɔtɔɔ saa ɛyi no test no. Ɛbɛ test that time na me deɛ ne da hɔ dadadadada. Na kyerɛ sɛ wo wodi nka tɔɔ yɛ ansa wɔ nana ɛkɔtɔ. Dadadadadada maame. Wo deɛ 7 months no mu hɔ no na ne nana kɔ ba wo wo deɛ ahyɛseɛ no a wɔn ka so ɔbɛ adwuma a wɔde da ne ade no ɛna me me wo de w'ani to hwɛ mi woyɛ sɛ nkyerɛ mi omi adwuma na meyɛ to wo a eti wo wo de ɛ wo di nka to me se deɛ nti na wo ne bɛrima te me ba otwi ba nka nkyerɛ sɛ wonyam wanka okay ɛna ɔkaeɛ no deɛ na woka kyɛ woka sɛ ane anaa daabi. Meka kyerɛ no sɛ menyim biara. Woka kyerɛ no sɛ wonyim ba na woanya wo menses? Da, pakyɛ daabi. Na wonyae, okay. Ɛna wose wonyim. Ɛna ɔkɔkɔtɔɔ akret no baeɛ sɛ nka ɛm yɛnhwɛ sɛ wonyim a, adɛn na woanyɛ? Mepɛ sɛ mehu. Pakyɛ ɛndeɛ na me nana adi nka akɔ akɔtɔ bi a ɔne ɔ. Na ɔyɛ wo nana, ɛnyɛ wo nana na ɛne wo nyinsɛneeɛ. Ɛyɛ aberanteɛ na ɛne wo nyinsɛn nti no okay woka kyerɛ no sɛ wɔtwi mu agye wahome na me nana koraa kɔ akɔtɔ bi ama mayɛ mepatwo wo nana deɛ na woyɛɛyɛ no ɛshow meba ma me ɛshow sɛ wonyem anaa wonyem. Patro ɛshow yɛ. Ɛshow sɛ wonyem anaa wonyem. Ah ɛshow sɛ menyem. Wonyem medase nti okay otwi mu nim ɛna ɔno nso akɔ akɔtɔ bi sɛ yɛ. Adɛn na ɔno ne deɛ no wanyɛ because ɔnyɛ ɔnana na wo ne wo nana na nyem wo ne ɔno ne na nyem adɛn na ɔno ne deɛ no wanyɛ because wo nana ama wayɛ bi dada meboa eti wo ka kyerɛ wɔ twim sɛ me nana ama mayɛ bi dada otwim me kɔ me hwɛɛ koraa no na eh, me nyem wo ka kyerɛ no eti adɛn na wo nyem na bɛrima a wo ne ne nyem ɔno na ɛbɛhwɛ woɔ wɔmpɛ sɛ ɔbɛhunu sɛ wo nyem Maame, sɛ woyɛ sa, Mama wo maame mɛmmerɛ. mma mu wɔ hɔ ansa. Mama to bo ase ma me. Deɛ meke, deɛ meka no, ɛhɔ no wonim. Sɛ ma wo wobɛhu yɛ no, yɛ a wotete yɛ wobɛhu yɛ a mode kɔto aberanteɛ no anim no, na wanyim mfi abosome nson. Enti to bo ase ma me, mesrɛ wo. Yɛntoa so. Enti mese, adɛn na aberanteɛ a wo ne no nyem, Wo se ɛberɛ a wo ne me wo wo starte yɛ a wo ne yɛ di nkɔmmɔ yi, wo se wɔnyɛ wo basabasa, wo kae anaa woanka? Wo kae. Wɔmmɔ wo, meboa? Wo se na ɔhwɛ wo, meboa? Ɔma wo sika kama. Adeɛ a wɔyɛɛyɛ a na wo mpɛ ne sɛ wɔbɔɔ wo ba yie. Ahaa, nti deɛ aka nyinaa ne wɔyɛ. Aberanteɛ a wɔhwɛ wo sɛ yie, deɛ nti na wo ne no nyem na wode sie no? Ɛhɔ nom ebia na biribi wɔ hɔ nti, ma menhu ade korɔ no a na nti a na wode sie no no. Na wode si, na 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 wopɛ sɛ wokɔyi gu? Mente. Pakyɛ daabi. Wo a wompɛ sɛ wobɛyi aguo, wo nso a wonka nkyerɛ sɛ wonyem, na hwan na na ɛbɛhwɛ wo? Anaa wo nyinsɛn no nka ɛmma soro? Wo ne obi nyem, ɔhwɛ ɔka ma sɛ nyinsɛn ba, okay, wɔka kyerɛ wo sɛ kɔyɛ family planning, ɔ ɛma wo madam no, meboa? Daabi, sister baako bi wɔ. Sister baako, wokɔyɛɛ family planning no? Pakyɛw mankɔyɛ. Woankɔyɛ. Na obisaa woɔ sɛ woakɔyɛ family planning, woka kyerɛɛ no sɛ woakɔyɛ anaa woankɔyɛ? Pakyɛw sister no na ɛkaa sɛ menka saa sɛ makɔ akɔyɛ. Sister no, na kyerɛ sɛ sika no mogye di? Pakyɛw me sika no mede maa sister no but me manni bi. Woanni bi. Na wo yɛse kɔyɛ family planning. Wo a woankɔyɛ, ne sika nso a moamfa amma no, ɛna wo nso a woannye sika no mpo anni, ɛna sister no mmom na gye diiɛ. Ɛɛ so ɔyɛ ɔyɛ ɔka kyerɛ me sɛ menkɔyɛ family planning me nso me family planning menyɛɛ bi da. Mennim ade korɔ mpo. Ɛna mede kɔmaa sister no. Ɛna sister no sɛ ɔde me bɛkɔ no ɔyɛ adeɛ ɔyɛ wie a nti mehwɛ n'anim a na ɔne yɛ fie nso bɛn. Mehwɛ n'anim saa wamma yɛankɔ ankɔyɛ ɛna mede sika no maa no sɛ Boy na me ne no te sɛ menkɔyɛ family planning na mede sika no maa no. Ɛna ɔde sika no maa sister no ɛna ɔno a family planning no wankɔ ankɔyɛ ɛna wo nso a wanka nkyerɛ bɛrima no sɛ family planning no wanyɛ ti ne ɔno nim sɛ woyɛ obisaa wɔn woka kyerɛ no sɛ woyɛ anaa wanyɛ anaa wanka. Ɔkyɛ obisaa me. Ɛna ase deɛn. Na mese mayɛ. Obisaa na ase wayɛ good ɛna wanyɛ anaasɛ woanyɛ family planning na nyinsɛn baayɛ nti na wosuro sɛ ɔbɛka akyerɛ no anaa? Hmm? Metie ka ka. Batwae. Na ɛneɛ ka kyerɛ me ɛ. Na woma me bere se ka kyerɛ me sɛ ma deɛ nti a na menhunu sɛ meka akyerɛ no ne sɛ ɔkaa sɛ menkɔyɛ family planning emu ara na mede nyem yɛ no nti no eh, me nso mesuro sɛ mɛka akyerɛ no sɛ menyem na mankɔyɛ because meka kyerɛ no sɛ makɔyɛ ɛna ama me bere sei. Okay. Nti woankɔyɛ. Me, woankɔyɛ no a ɛwɔ hɔ no, yɛ a wontumi nka nokorɛ nkyerɛ no sɛ wo ne nna nyem no, na na wo se hwan na ɛbɛhwɛ wo? Na wo se nyinsɛn no ɛmpie? Eh? Ɔkyɛ ɔbɛpie. Good. Enti na ɔno nni hɔ ɛna mode kɔto anim nti ɛberɛ a wohuu sɛ wonyem a wode kɔto anim no na ɛnya sɛn? Na nyinsɛn no nya sɛn? Ɔkyɛ mede kɔto anim sɛ sɛ. Mode kɔto n'abusua anim no na wonim baabi aduru because wonya ka kyerɛ sɛ wonyem o. Waka kyerɛ sɛ wonyem to ɔno nso to ɔno wɔnim sɛ nyinsɛn bia wɔ hɔ. Na ɛm twom. Wo sɛ ɔmo de baayɛ no na ɛnya 7 month from sɛ ɔnim sɛ ɛyɛ no ɛde kɔsi saa 7 month, mpakyɛw o, na wo ne ne na? Maame, sɛ ɛka sɛ menim sɛ ɔkɔyɛ family plan na me ne ne ntam nni asɛm bɔne biara, so wahu? Okay, but sɛ n'afu no ɛnte sɛ nea ɛteɛ, ne nofo ɛnte sɛ nea ɛteɛ, ne honam bi no ɛnte sɛ nea ɛteɛ, nti ɛwɔ mu sɛ waka kyerɛ so wakɔyɛ deɛ, but wo nso na woka sɛ wo ne ɔbaa tena pɛn, nti wohunu ɔbaa a wɔnyɛ mu a, wobɛhunu na ɛwɔ sɛ wohunu sɛ wɔnyɛ. Wo ne ne da nyinaa n'ase ayɛ hyehyehye, ne nofo adɔɔso, n'afu ɛyɛ akɛseɛ. Maame, maame, mepatwɔ mentwoa no ne nyinaa mehui ana asɛ biribi bi hyɛ n'ayɛ ase hɔ sei na ɔho n'afunu ma so ne denden na musan sɛ ako that time fa that time no wei sɛ ne nyinaa ne nni hɔnom na ade me sɛ wɔnyem wɔse ho deɛn saa na meteɛ. Na wofaa no na saa na teɛ? Daabi, me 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 ho sɛ difference aba wo system mu na me me busa wo so ate ase. Wo no bɛka no koraa kyerɛ me sɛ ebi a sei ne sei ne sei, sister na ama menyɛ yi wokɔdii sika no, ka kyerɛ me the first day na me me frɛ wobusa wo mprɛ 8 no a wowodi so blabla so no, ɛsɛ ebi a family plan no mankɔ ankɔyɛ, sister no adi sika no na mɛma wo sika ma wakɔyɛ foforɔ na mɛgya w'akyi didi a me ne wo naada na wɔtena wo baabi, wate aseɛ? Yɛhwɛ o, wo ne no nɛteɛ ɛna ahyɛse no a wo ne ne kyɛ biribi dendenden biara ne ne furuma hɔ ɛne adeade wobɛhunu saa no, adɛn na woamfa no ankɔ hospital ne ahwɛ sɛ yadeɛ bi koraa na ɛbɛha no a, anaasɛ yɛ biribi foforɔ a? Wɔn wɔn n'awofoɔ no a wɔn ne no teɛ no so wɔn ɛbaa no sɛbi koraa ɔba mi hɔ a, osiesie kakra nsa na ɔba mi hɔ, nti wɔn nso afuo wɔ kusi ase.